But akɔba sɛ yɛde bi mo akɔ hyɛ baabi, new location hɔ. At the new location that they are in no, other ones ne nyɛ ɔmo adwene so bɛba, and the assembly is not doing anything about it. The stores will be there, stores na yɛabɔ ka ayɛ no na ɔmo migrate back to old one, because that is where wɔn sɛ ewiase dabi abɛka kyerɛ sɛ ɛsesan yɛ ɛɛdi o. Sɛ woyɛ used to adeɛ baako a, ɔsesa ɛtɔ no bi a ɛyɛ ɔden, ɛ take time. Ebi changes take just at the flip of my finger na kye sɛ asesa, at the twinkle of an eye na asesa. Obi dey take months, years koraa, obi koraa forever. Sisan yɛ den. It is how moving people from an old location a ɔmo ayɛ used to, ɔmo adɔ hɔnom, ɔmo abɛyɛ part and parcel of that area. Now deɛ ɔmo kɔ baabi foforɔ a, ɔkɔ na n'ani da so wɔ n'akyi. Ayisa yɛ ayi aberanteɛ bi a mi nim na adwuma ɔyɛ, yɛ migrating from baabi ɔwɔ ɛ weekend bi a wokɔ fie efi ada ndura n'ani deɛ no kuru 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 kuru, ɔpɛ sɛ ɔkɔ because he are used to that system. No te ebe take time asa na nipa no abɛyɛ used to the new place. And if the assembly is not ready to help ah, the various assemblies when they are ready to help ah, stores a yɛbɛbɔ kaa sisisisi no, those stores will be there wɔ abere afasoɔ biara ma so. Etu kɔ nkuro nkuro nketenkete bebree a obɛduru, ɔde ayɛ stores kama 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 kama, yɛde market obiara de ama no kama, but they won't go there. Ɔmo nkɔ hɔ kɔsi nipa de ɔkɔ no, obi gyina n'akyi tɔn saa adeɛ naa bi ɛwɔ old area hɔ no. So when it happens like that, ah, he is not making any sales, he is not making profit. Na aka sɛ nipa na ɔbɛka hɔ, ɔbɛba back. Tí yɛhyɛ assembly no sɛ building the stores, building new market alone is not enough. Building new market alone no, wusi dwa foforɔ, ɛnyɛ enough, but sɛ ɛbɛboa na yɛde amenities a ɛbɛma wɔn place of convenience, ɛbɛma wɔn aheha wɔn akɔ hɔ, na afei yɛahyɛ sɛ bea dada no deɛ, obiara mɛgyina hɔ no, because the moment a they have an excuse sɛ ebi a baabi wɔn akɔ, baabi a sɛbi wɔn bɛdwo nsɔkora ɛdene, baabi wɔn bɛgye wɔn nan ɛdene, They will start getting excuse and they will come back. Ɛti market places na yɛ abandon no ɛwɔ Ghana ha afa na nyinaa no, bebree na ɛyɛ that factor, bebree na those factors. Bó koraa na wɔn akɔ hɔ no, na nkurɔfoɔ gyina wɔn akyi na wɔn nso tɔn the same nneɛma, and because people are used to the old place no, wɔn duru hɔ nom kɔ akɔtɔ. They will not even make attempt to go to the new areas. Ana ama stores na kò ti da biara no, yɛsɛ sika yɛ adeɛ na adeɛ no yɛnya so mfa soɔ. Ah, there are stores a yɛsi a up to now bɛkɔ mpɔnkye na afa hɔ nom, wɔn de ayɛ wɔn cubicle wɔn da. There are market a yɛsi a awɔ sɛ kehu market women sɛ wɔn kɔ hɔ, but wɔbɛduru hɔ no na those market women no abandon the place, na sɛbi yɛ nuanom a sɛbi sɛbi previous a wɔn adwe mu kɔn kakra ɛna ɛnya ɛhɔnom de ayɛ wɔn homes. So at the end of the day, what is the essence of wasting the taxpayers' money building something that yɛn ho sɛ ɛnyɛ sustainable? Building an edifice, doing the project alone ɛnyɛ enough. Building a project alone ɛnyɛ enough. Te yɛampɛ kwan bi so a make good use of your money a, yɛbɛto sika gu saa. Ebi ne 1D 1F. Calvin Ulysses, try and get me some of these 1D 1Fs. Mɛsɛ baako a menim, the idea was sɛ area hɔ no, the concept was fantastic o. Area hɔ no yɛ baabi a yɛnya clay, wɔn yɛ apɔtɔyowa ne saa nneɛma no, ti saa adeɛ a yɛnsi factory a Ɛbɛ produce tiles, ceramics ne saa adwuma no. Na saa project mi duro bi a na mmerɛ hɔ. Bɔga ne firi aburokye bɛ invest yɛ. Aban deɛ wɔ so ɔde ba no ayɛ si one time. Te ne sika kakra a wakɔtena a wɔn anya a ɔde abɛyɛ adwuma sɛ nka nkurɔfoɔ wekura adeɛ fɛ dodo. Wɔgbɛ deɛ ayɛ abandon no, nkurɔfoɔ wei yɛ ta nɔ so, ɛyɛ Ashanti o. Wei deɛ sɛ ɔmu operate, wei deɛ sɛ ɛn deɛ, ɛn deɛ kama paa o. Dabi, kasa prɛko deɛ, ɛn deɛ kama paa. Ɛn deɛ one of them a ɔmo pa tena yɛ a ɛkɔ so paa. Kɔkɔ ta nɔ hɔnom baabi na kɔhwɛ baako no and you see sɛ akeka nwura mu. Most of them na ɛnyɛ aban kɔ o, ɛyɛ PPP, public private partnership, ana ne yɛ kɔ no. But investor no de ne sika aba abɛduru no in 2024. Investor ne sika aba abɛduru no ne aka kyerɛ investor ne sɛ yɛbɛma wo bosea. Ɛnti according to Auditor General no ne report aba, 8.1 billion ana ɔsɛ fictitious. 8.1 billion ana ɛyɛ fictitious. Te sɛ yɛka sɛ fictitious, kyerɛ sɛ adeɛ no asɛ ɛyɛ ahan adeɛ no asɛ ayɛ wahu biribi wantan si wantan bi nhu ne yie bi. Wahu saa adeɛ no, adeɛ deɛ asɛ nyɛ yɛ yi kakraa bi. Wahu saa level no na ne nyinaa no, ɔmo review 68.7 billion. Ɛ Ghana yi wɔ sika o, ade ka nyɛ ɔsɛ yɛ sika 68.7 billion. Na ano na ɔpemfoɔ ɔpemsoɔ so ɔpɛ sɛ yi ana ayɛ kɔfo anɔkyi 68.7 billion. Awurade na ne Nyankopɔn na onim deɛ ɔmo yɛ. Mpanyinfoɔ ɔmo yɛ bad o. According to Auditor General report ɔde baa no, ɛberɛ a Deputy Minister for Finance, yɛrɛ Thomas Nyarko Ampem, kɔpie mu wɔ Parliament no, Na wotie revelations a ɛba, ɛnso wobɛte a no so nkosi hwee na nso ayɛ basaa. Ɛnipa bi wɔ mu bɛyɛ claims and the claims is believed to be fraudulent. Fraudulent claims, fraudulent claims na ɛkɔ so. Tí obi wɔ ɔdoma ne sika ɔka sɛ ɛhɔ sɛ yɛde ma no koraa no, ɔboa ɔboa, ɔsɛ yɛde ne ka, ɔboa yɛn de ne ka biara. Resources ni bi wɔ koraa ayera, yɛn ho baabi ɛwɔ so, ɛwɔ krataa so. Ɛti the Ghana Auditor Service no, wɔn ne EY and PwC na ɛyɛ saa examination. Wɔn examine 68.7 billion unpaid invoices nko a ana bank transfers wɔn ayɛ BTS no, bank transfers alone. Nti cash no akɔdi baabi a yɛnhu cash no. Wate aseɛ? Saa tam a ne a wokyerɛ yɛn paa na sika wei nyina hɔ ah, na saa sika a yɛka 68 point ayi no a ɛyɛ bank transfers ne yɛka ne sɛ yi bank transfers ne unpaid invoices no, wohwɛ mu a 45.4 billion ɛwɔ validate no. Ada ɔmo reject 8.1 billion. Ɔmo rejecting outright because ɛyɛ overstatement, duplications. Yɛayɛ wɔ ani asa ayɛ yɛ duplicate na yɛ duplicate invoices. Na ada bi wɔ koraa na document na ɔde ba no, wakɔ fikyere fikyere document na twerɛtwerɛ nneɛma hɛ kɔfɔ ɔkɔ nfa so di sika wɔ Ghana ha o. Ah, 13.3 billion ana remaining unvalidated because I don't know, yà na wɔn nya third party to confirm anaasɛ wɔn nya nneɛma to support that contract. Ɛno kora yɛn hu wɔn mu ɛka ɛwɔ 1D 1F no mu. Ɛnyɛ sika ketewa. 1D 1F ɛnso kwabrane nam edidi ɛmɛn. Ministry of Trade and Industry, as at that time no, saa 89.4 million ana wɔn nso wɔn transfer akɔ commercial banks bi. 89.4 million air transfer akɔ commercial banks. Na saa sika no, nim deɛ wɔn sɛ ɛyɛ a subsidy of interest. Nti interest no nko a, 89.4 billion interest subsidies. Tí wokɔ akɔgye bosia bi ama kɔ akɔgye 1,000 na mi interest ɛda so yɛ bi a, yɛka ne sɛ 5 cedis anaa 50 cedis. Ɛno o, nye sika bɔtene no, interest subsidies no nko ano no. Na saa sika a meka yi, wonim sɛ banks na ɔmo present ɔmo edin no sɛ Kwame Bank, Agyako Bank, wei bank, wei bank no, ɔmo kɔ bank no sɛ bosia ɔmo mɛgye bosia bi akora po na account sɛ interest aba. Hey, gyɛlɛgyɛ interest no koraa no, ɔmo mɛgye yɛ ana akamto sɛ yɛde interest ato so. What is this, huh? What is this? Na ɔwɔ account baako bi a ɛno nso Auditor General de baeɛ a ɔmo frɛ no the buffer account. Na saa buffer account na ameka no, kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ no ahyɛ da di bɔne wɔ hɔ a ɔma record 10.5 million payment ana ɔmo nso ɔma record. Na account a ɔmo sɛ ɔmo de saa sika de tuu mu no, saa buffer account a ɔmo sɛ ɔmo de saa sika de tuu mu no, ɔmo kɔ pie mu Auditor General sɛ ɔmo kɔ pie mu wɔ bank hɔ no, bank no say saa 701193840 ɛno koraa no, nyɛ ɔmo bank na generate saa account no. Saa account no ɔmo si sika no bɛtɔ mu no, bank no koraa ɛm generate saa. Ɔmo code no nhyɛ ase, because every bank biara ɛne branch biara wɔ code no. Nti ɔmo hu a, ɔmo hu, ɔmo sɛ, oh, sɛ amɛnfimanfoɔ, ɔmo sɛ, oh, amɛnfiman hwɛ ɔmo sɛ, ah, wei yɛ yɛn code, wei yɛ branch wei, ɔbɛka ne nyinaa kyerɛ wo, because they have a unique way a ɔmo de generate ɔmo code, ɔmo de yɛ coding for banks and ɛyi no. Ɔmo sɛ ɔmo kɔ duru hɔ a, asɛ ɔmo ka kyerɛ ɔmo sɛ yɛn bank bia ni wɔ kora ɛwɔ saa account number no. Ɔn bɔnne a ɛwɔ nipa tirim, ɔn bɔnne a 1D 1F na ɔmo de di. Ɔmo kɔ duru, ɔmo sɛ account bia ni hɔ a ɛ yɛ yɛ code ne saa na wɔka sɛ deɛ buffer deɛ account ha. Na nneɛma ayera te sɛ grains ɛne logistics, ɛnyɛ asɛm ketewa, ɛnyɛ asɛm ketewa. Agric hɔnom nneɛma a na me de agric deɛ sɛ maka kyerɛ sɛ me deɛ ɔso ɔpɛ no mfa mewɔ me sɛ agric eduru baabi, agric, Ministry of Agric hɔ no eduru baabi, me sɛ I'm saying this on authority, eduru baabi, Ministry of Agric foɔ cars ni bi a ɛka sɛ ɔn sɛ ɛn deɛ normal sɛ eduru baabi a ne a auction car no, car ni bi wɔ koraa na ahoɔden na ɛsɛ saa, because agric foɔ no saa ɛɛ ɛɛ saa pickup na ɔmo nyɛ wɔn nwura nwura mfuo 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 mu. Ɔmo auction yɛ, ɔmo auction cars no ana panyin na ɔhɔ no saa afɛ akyire kɔtɔɔyɛ na ɔmo de bɛyɛ campaign. Mímí se ɔmo kɔtɔɔyɛ ɛna ɔmo fɛ akyire na ɔmo de bɛ a minim nkɔɔfoɔ ɔmo regional reps anaasɛ representatives, ɔmo nyinya cars ni bi ah, ɔmo nyinya cars ni bi ɛwɔ Ministry of Agric. Ɔmo nyinya cars ni bi. There is no problem sɛ ɔbɛ auction car no sɛ ɛnna ɔmo na ɔmo akɔ asɛs na ɔmo sɛ car ni di ahoɔden ana conflict of interest twa ne ho ana ɔmo kɔ totɔ cars ni bi. Ɛna conflict of interest totɔ cars ni bi wie no, na ɔde maa ne regional reps na ɔmo twi na nkɔm yɛ campaign wie no kaa cars no kɔ he. Ɛyi onua deɛ sɛ bɛ wosɛ ɔmo kɔgye yɛ. Awurade, Awurade yɛ gɔpɔ ɔmo yɛ no kɔ onua primaries no kora wɔaduru baabi a ana ɔmo ɛbi sɛ ɔmo sɛ akɔgye cars, because bɛn sɛ ogyam ne nam fam nansen. Eti these are things a ɛha dwen. 2024 mmerɛ a yɛduru season a Yɛsi yɛwɔ dry spell. Aban no atua 34,000 metric tons of rice, but saa 34,000 metric tons of rice, up to now, 10,000 metric tons remains unaccounted. That means say 24,000 ne neɛ yɛdi akyire kakra yi ho 10,000, 10,000 aka nsisɛm. 10,000 metric tons. Saa time na nkura no wɔ school mu na wɔn nya aduane ndi. At that time, check the date well, nkura no wɔ school mu ɛbrɛ yɛnya aduane ni na obi afa kwan bi so unaccounted 10,000 metric tons of rice. Do you think it's a small thing? Do you think it's a joke? 10,000 metric tons of rice ɛkɔ. Ah, na Ministry of Education na sɛ wɔn ahwɛ yɛ ahun saa ministry of the current regime of Ministry of Education, adeɛ baako a ebɛgu wɔn anim ase paa yɛ saa paa dede saa nneɛma no wɔn yɛ de ebɛgu wɔn anim ase paa paa de nyina anim ne bo a yɛtɔ no kò obi sa sɛ ne ministry ne tɔ no. The current regime, aban wei, aban wei, aban wei, pad, menstrual pad, aban wei na wɔn pad no de nsuo gu mu a na ɛnam aseɛ sɛ yɛ ahorow wate. Masa, bɔnne wɔ nipa tirim o. Ah, bɔnne wɔ nipa tirim. Ah, na sɛ rice kɔ, yɛtwa sika about 61.7 million ama kaa ɛde bɛkɔ o. Tie ni o, ní ama 11 million worth of rice cash. Adeɛ a ne value ne nyinaa, ne value ne nyinaa kɛ ɛbɛfa sɛ kɛ 30.9 million no. Ah ah, masa, korɔno no ɛkɔɔ so no ano ɛdini. Korɔno no ɛkɔɔ so no ano ɛdini o. Ana wɔn sɛ wɔn hwɛ mu, ana wɔn sɛ teachers allowances bi a wɔn sɛ wɔn atua 160 million unpaid teachers allowances, unpaid o. Teachers no, wɔn ahu sɛ 160 million bi àwọn sɛ yɛde kɔmɔ mu through the Ministry of Education, teacher training allowance yɛde kɔmɔ 160 million. Ɛnso wɔn kɔ saa nkurɔfoɔ yi saa GTEC foɔ no, GTEC foɔ no akɔnfɛn sɛ outstanding arrears ɛwɔ hɔ yɛ zero. So nkurɔfoɔ atwerɛ sɛ 160 million unpaid teachers allowance, ɛnso GTEC foɔ sɛ allowance bia ni hɔ a ɛwɔ so wɔn tua ɛyɛ zero. So nkurɔfoɔ apɛ kwan bi so acreate 160 million education hɔ no. Ah, in between 2020 2024, Auditor General say wɔn de invoice ne ba a, wɔn bɛgye wɔn sika. Ɛnso yɛsɛ 160 million. Ɛgye sɛ ministry deɛ baabi ayɛ o, education fo koraa no ayɛ corrupted. Ɛ ɛ kyɛ sɛ deɛ ayɛ deɛ mma mi kanji nso o, because chale, adeɛ n'ano adeɛ o, na teacherfoɔ nam asukuufoɔ nkora yi yɛgye sika yɛ de atwerɛ sɛ allowance deɛ zero, yɛtwe obiara deɛ dako abirade sɛ 160 million. Awurade, dɔ ɛnti deɛ sɛ Mahama administration ne buafu sɛ sɛ sika no mu ntua ɛnti ama teacherfoɔ no bi ayɛ stranded, especially trainees no. Ah, na Attorney General, wo deɛ yɛde aba bɛto table no so no, wo deɛ yɛn nsa baako no bi a afei mmea a mo si hwii ni mu no, mese nkurɔfoɔ baako a ɔmo ho ohu so ɔmo ka so ɔmo bɛyɛ adwuma wɔ Ghana a ɛyɛ Auditor General a Domelevo boys no, sɛne nkurɔfoɔ no honhom no bi da so obi mu baabi ɛhyɛ biara ɔmo nya yɛ ɔmo spɛs ni sɛ ya ɔmo bɛyi sika no apue. But yɛwie no, kwan a bɛfa so agye no, eti na MMDCs, district assemblies fɔ no, yɛ kɔn so ɔmo abɔ ka misappropriation ɛne deɛ ɛkeka ho a, yɛhu baabi ɛkɔ akɔsi. Ebi wɔ a ɔmo retrieve kakra na ebi aka mu saa na yɛde kɔ ɔman mu na sɛ yɛde build ɔman. Saa suban wei yɛde build ɔman? Kuro bi hia toilet facility kɛkɛ kɛkɛ, toilet facility kɛkɛ na kuro bi hia, community bi hia just a toilet facility. You don't know how dear it is to them. Ama ka kyerɛ sɛ kyɛnse kɛkɛ de kɔɔ yɛ, ɔmo de kɔ akɔgye ho sɛ mmaa ne nkɔ mɛma deɛ no woduru a wɔn ago, the way they were happy. Maa ka nkyerɛ o, school bi hia desk ama nkwadaa nkwadaa na nkurɔfoɔ fa ways and means edi 160 million education hɔ nko a. Ɔsɛ general mesi mu nwie yi o, mɛsɛ Planting for Food and Jobs no, sɛ sika no deɛ mɛni di akyire paa. Planting for Food and Jobs, ah, kɔfoɔ blow cash saa na mesusu no mu nyɛ asɛm bɛhwehwɛ mu. Ministry of Agric, mu nwie yi o. Ah, na wei de sɛ esua wei mu hwehwɛ mu yie. Kɔfɔ de wei afa kɔ ani asa so blow cash no ne yɛ tea ne yɛ brɛ ne ɛkɔm de yɛn na yɛ esu na nkwadaa ɛkɔ demonstration, na nkwadaa ɛkɔ demonstration. Ah, what is happening to us? Ɛrɛkɔ kaa me adeɛ wiase no, ɛyɛ mɛ bufu koraa ne sɛ obi adi sika na ade ba bɛyɛ amanyɔsɛm. Ɛyɛ mɛ bufu, yɛ mɛ tan kyɛn biribiaa. Wɔyɛ saa koraa na nipa no ho yɛ mɛ tan koraa, yɛ mɛ hin sɛ obi ablow cash no na yɛde no ba abɛyɛ politics. Nipa nso oblow cash no, ɔma obi koraa na awokɔ ama no koraa deɛ, anka ɛnyɛ hwee. Nipa na blow cash kɔ na wo te akyire na wo ko ntɔkwa a, ɛnyɛ wo ntɔkwa. What kind of behaviour is that? Ah, what kind of behaviour paa is that? Kwame, anɔpɛ maakye. Ɔpɛni, mɛgye wo so. Mpom te sɛn? Ɔba de adarɔ ma me ho ɔdene, nipadua no mu ɔdene. Good. Ɛna yɛ Tuesday, sɛm ne dɔɔso. Ɛnɛ yɛ Wednesday. Wednesday, sorry. Yes. Kwame, ma me na wase anɔpa yi wɔ akwanya a wɔde ama me no. Afei nso me na twɛdi ampɔ Nyankopɔn ase nkwa a wɔde ama yɛn, so from the spirit to my soul and until my voice or my heart re-echoes the goodness no, he is worthy of our praise and worship this morning. Nti yɛda no ase so ɔde nkwade akyɛ yɛn, and yɛnkyia yɛatiefoɔ nso ne yɛne ɔmo ase nso sɛ ɔmo akyi so yɛn anɔpa yi sɛ wɔn mo bɛtie yɛn, na afei nso wɔn gye etum sɛ yɛde nsɛmpa no nso ɛde bɛma ɔmo anɔpa yi. Na Kwame, nsɛm a ɛkɔ so ne nsɛm a wɔbobɔ so ɛde fa Auditor General ne sika ahodoɔ a afa amanfoɔ nsa ase no deɛ, we've heard it and we've heard this happening over and over again in this country. The confidence at which yɛde pronounce nkurɔfoɔ mu adi sika, the confidence at which yɛde accusing nkurɔfoɔ a sika fɔ ɔmo nsa ase, the confidence at which yɛde point figures ne yɛkyerɛ sɛ wei adi sika, wei adi sika, wei adi sika, and how the country will grow loud at it, talk about it, na afei wei de afa ha, wei de afa ha, ne atwe no, ne atwe no, and it will get to a point we will get tired, we will grow tired, then we will move on without any meaningful results, meaningful outcome. People get punished, yɛde bi ɛkɔ prison anaa mpo yɛ retrieve sika no de afiri bi mu nsɛm. We won't hear, we won't see anything like that. The usual thing sɛ yɛbɛyɛ noise and we will talk about is we are discussing, we are discussing NPP mpɛnso, we are see, we are see, we are see sika no fa ha, fa ha, fa ha, fa ha, fa ha, fa aboro so a, na ɔtwe na ɔtwe mmienu na akoto dinn. The people who have been accused, they will feel so relaxed. They won't give any answers to anything because they have no one questioning them. They have no one taking them through ɛyɛ scrutiny ne accountability processes a wɔn bɛkyerɛ kwan a wɔn fa so spending yɛ sika for us to know indeed if sɛ wɔn adi yɛ sika anaasɛ wɔn ndi yɛ sika. Na ɛho nsɛm aba abɛyɛ bebree, so we won't hear anything and the usual thing, adeɛ bɛkye no na foforɔ asan aba na yɛasa ka ho nsɛm saa. So for me, I don't see any different thing about what is happening since we've not putting things in place. Ɛkyerɛ sɛ wɔn a yɛ sika fo wɔn nsam, wɔn a wɔn di yɛ sika, wɔn a wɔn wia yɛ sika, allege wɔn a kwan a wɔn fa so use yɛ sika no, sɛbi, na ɛntɔ asom no, yɛde wɔn fa kwan bi so to serve as deterrent and to throw some warning and caution to other people. Wɔn nso ɔkyerɛ bi wɔn anya akonnwa ba abɛsɛɛfo sɛ be very careful, be very mindful sɛ state no resources no, kwan a wɔbɛfa so use no, at the end of your service or at the end of the day, we will hold you accountable. Nti aba abɛyɛ the optics for the cameras, for the news, and yɛn nsɛntwerɛfoɔ nso, sometimes I blame us. We mu nyinaa ba no, we don't interrogate, we don't ask the hard questions. The people who brings some of these things out, we don't ask them the steps they are taking to retrieve such monies, the steps they are taking to make sure these people get punished. We don't ask those questions. We also sit on our sets, we sit on our radio stations and whatsoever we find ourselves, na yɛn nso bie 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 a ne yɛkɔ akɔwu na akɔ akɔda na asɛm na akɔ akɔda din. It's very, very disheartening. It's very, very sad. Ɔman a yɛti mu no, baabi a yɛakɔ akɔduru. Kwame, I would want to take a bite on ɛno a meredi piece bi on John Jinapor no. Ɔkyerɛ sɛ ɔbɛma ECG foɔ kwan na afei wɔn disconnect state institutions a wɔde ɔman no ka. 100% I agree with John Jinapor, the Energy Minister, sɛ obetu saa anamɔ no. 100% I am behind him. 100% my prayers will go to him and nkɔfo mbetu saa anamɔ yi, because the truth of the matter ne sɛ ECG foɔ ka ahodoɔ pii a wɔn de wɔ ɔman mu hanom no, it has nothing to do with temamufoɔ. It has nothing to do with yɛn a yɛ use light yɛ bi a yɛbɛka sɛ ɛyi yɛka ne sɛ illegal connections ahodoɔ no. It is this state institutions no ɛna ɛde ECG foɔ ka akɛseɛ akɛseɛ a ɛyɛ millions of cedis a sɛ nka sika no bɛka wɔn nsa a, Kwame, nka me Kwame Agyarko mɛyɛ rest assured koraa sɛ nka that quarterly adjustment a yɛdeɛ no deɛ yɛnhu sɛ ɛba fam, ne mu adjustment no da bia ɛkɔ soro, yɛtutututu light bill mu ne water bill mu ɛkɔ soro saa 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 no, nka ɛnhappen, nka ɛnsi, because at any point in time there will be money in the coffers of ECG a wɔn bɛtumi de ayɛ maintenance, ECG a wɔn bɛtumi de akɔ akɔtɔ nneɛma foforɔ de aba abɛhyɛ wɔn company no mu kenama no gyina na atumi aprovide Ghana for light, na light atumi agyina so 24 hours. Nanso ɛnɛ yɛn hunu saa, all because you will go to some state institutions na ɔmo de ECG foɔ ka sika twitwiridie akɛseɛ. But then these are the people a ɔmo enjoy light no kora akɛseɛ kora kyɛn yɛ temamufoɔ, because onya kowura office sɛ kim ne biribi asi so, ebi bɛ sɔ aircon na wasɔ asɔ fan no na esi so, na ebi a ɔde ato one na ɛnwan ne laptop si so, ɔbɛsɔ TV esi so, ne fridge si so, everything, almost everything esi so a ɛyɛ adwuma. Wote mɛmuni no, wosɔre firi fie anɔpa naa deɛ bi a wobɛgye asi so a de wo fridge ebi a nkwan ne stew ɛhyɛ mu, wobɛdum wo TV, wobɛdum wo fan, wobɛdum biribiaa. But at the end of the day, the cost na ɛ ɛ ɛ wobɛgo through ansa koraa na wanya light no sɛ ebɛgyina so na wayi so no, ɛnyɛ ade kuma. Nti kama yɛ sɛ temamufoɔ yɛbrɛ. Yɛbrɛ na yɛtua aka ahodoɔ pii de ma wɔn a wɔyɛ aban mu adwumayɛfoɔ a wɔte offices. Nti wɔn no, yɛasubsidize wɔn comfort kakra de ama wɔn so wɔn nkɔyɛ adwuma na ɔman no anya so mfaso o. Wɔn kɔ a wɔn nyɛ, ebi koraa yɛ adwuma 2-3 days na wafiri office. Nanso ɛka a ɔboro de gu ɔman no so nyɛ kaketewa. Mfasoɔ nso a ɛwɔ so ɔman anya wɔn so nso no, yɛnya. Nti time biara temamufoɔ na ɛka ɛba abɛda yɛn so. Temamufoɔ na yɛnya te sɛ ooo ɔman no mu sika nnim, aban nni sika a, na yɛadane tax foforɔ ne aba abɛgu yɛn so. Ɔnte sɛ tax na yɛde aba no, Ministry of Agric ebi kɔgu wɔn so, Cocoa Board egu ebi kɔgu wɔn so sɛ wɔn bɛtua bi sɛ ɛyi ɛhehe ekɔgu wɔn so. Daabi, yɛ temamufoɔ ne private entities, private businesses no, yɛn na saa ka yi ɛba abɛda yɛn so. Na wɔn a yɛsi wɔn wɔ aban mu appointment, wɔn nkɔyɛ adwuma mfa ma yɛn ne yɛnyɛ wɔn so mfasoɔ no, yɛnya mfasoɔ no nso na wɔn hye light no, ɛhye yɛ energy no, ɛhye nneɛma ahodoɔ pii, ɛbɔ ɔman no ka. So I am 100% behind ɛyɛ Jinapor sɛ ɔma ECG for that authority, that power sɛ monkɔ abɔnten, wɔn a wɔde ka no, mo disconnect wɔn. Tí wokɔ office bi na yɛ aban office a, ɛka a wɔde no twɛm obetua no a enjoy wɔntua a wɔnda sum mu te sɛ sɛdeɛ yɛn ntemamufoɔ nso sɛ yɛde mo kaa mo ba a, oh, monhwɛ left and right, mo twam. Ɛnɛ koraa mo de prepaid aba no, yɛntumi nyusu te sɛ nya dum a dum until sɛ ɔbɛkɔ akɔtɔ. Na wokɔtɔ koraa, yɛsa se yɛsa wɔ service charge bi nso wɔ so. Nti ɛ ɛ ɛ ɛwɔ amount a gyi sa watɔ na service charge no yɛate afiri so ansa na watumi ayi so. So Jinapor, I am 100% behind you, solidly behind you sɛ mobɛtake saa move no. Na motake saa move no nso a, ɛbɛboa temamufoɔ paa, ɛbɛboa Ghanafoɔ paa, ɛbɛboa na ECG nso atumi anya sika doo sɛ yɛnim sɛ afe biara wɔn bɔ ka, afe biara wɔn bɔ ka deɛ, but at least ebɛtumi aboa na asɔkɛte biribi na ate biribi so na yɛn ho ahenha yɛn kakra. Kwame, yɛn no nso na ayi former President John Agyekum Kufuor ɛɛka asɛm bi yɛ a ɔkyerɛ mu sɛ poor public sector pay fuel corruption. It is just true. Saa civil servant yi a, Kwame, wɔn kɔ strike yi na wɔn sikasɛm ntwa yie a, na wobɔ office na wopɛ sɛ ohu DC anaa wobɔ office wode document bi ba anaa wobɔ office na wobɛyɛ ayi bi a, deɛ na ɔbɛyɛ, deɛ ɔbɛyɛ ara ne sɛ ɔbɛhia envelope bi ansa na wo nneɛma go through. Deɛ ɔbɛyɛ ara ne sɛ ɔbɛgye envelope, ɔbɛkyagye wo anaasɛ ɔbɛgye percentage bi on whatsoever you want to do, and that is it, because yɛntua yɛ adwumayɛfoɔ no ka yie. Na wɔne nipa yɛ adwuma nso na sɛ wosisi no, wontua ne ka yie a, you are giving the person reason sɛ ɔno nso nwene mpɛ kwan bi a ɔbɛfa so anya sika bi de agu ne bɔtɔm. Ɔno nso nwene mpɛ kwan bi a ɔbɛfa so na wɔwɔ adwuma no a ɔreyɛ no, obɛtumi apɔkɛte sika kakra agu ne bɔtɔm, because wo mmea no dodo ɔtena ase na ɔdwene ho a, ohun sɛ adwuma a ɔyɛ no, ɛnyɛ ho akatua na ade ma no, wosisi no. Nti wɔn ho sɛ wosisi no no deɛ, ɔno nso bɛpɛ kwan bi so apɛ sika bi de agu ne bɔtɔm, and that is why a corruption anyini wɔ yɛn mu ha, and that is why a corruption agye nhini wɔ yɛn mu ha. It is time ɛwɔ sɛ the welfare of workers, yɛma yɛn ani kɔ ho. It is time a ɛwɔ sɛ yɛhunu sɛ nipa no a wɔn yɛ adwuma de ma yɛn, nipa no a wɔn yɛ adwuma de ma ɔman no, yɛbɛma wɔn ho atɔ wɔn kakra. Ɛno nti sɛ ɛba saa na sɛ otu anamɔ bi na nsɛm fata, if you are taking the person on straightforward because you've provided the person biribi a ɛwɔ sɛ otumi de yɛ adwuma na wa provide na ɔnyɛ na pa what taking the person on. But here is the case: we don't even give a damn about wo salary no kora. Bosome wo bɛgye, ebetumi ama na kam bɛyɛ bosom 2, bosom 3, bosome 4, ebi deɛ na 5 years. Ɛna wɔn ko wɔn de akɔ strike yi nti so ɔkɔba na sɛ aban wanyɛ biribi amfa ho a, ɔbɛfa ne ho adwene. Ɔbɛfa ne ho anwene office hɔnom. Nti yɛde sika ba ne yɛde ma no sɛ ɔmfa nyɛ wei ne wei ne wei a, sika no sɛ wɔ so ɔde kɔtɔ ayi adeɛ a ɛyɛ quality a, Kwame, ɔbɛte so na ɔde akɔ akɔtɔ deɛ ɛnyɛ quality na ɔde aba abɛhyɛ hɔ. Woba a, wakɔ akɔtɔ de aba abɛhyɛ hɔ. Nti ɔde ne price de ma wa, ɛno ano no ade no hyɛ hɔ, wakɔ akɔyɛ adekyeɛ ne n'adekyeɛ na asɛe, na ɛwɔ so ɔman nsa bɔ ka kɔtɔ ade foforɔ, because ɔno nso ahu sɛ gye so wapɛ kwan bi so asɔkɛte sika no bi na aso ɔde ahyɛ ne bɔtɔm na watumi de ayɛ nneɛma bi, because deɛ sɛ fata na ɛwɔ sɛ ɔde ma no no, wɔmfa ma no. Nti wɔmfa ma no no, ɔbɛpɛ ways and means. Ɛno na ɛnam so a ɛnnɛ yɛakwan ahodoɔ atete apansam. Yɛde kwan bɛma contractor, sika bi ba bɛdi contractor hɔ so wɔmfa nyɛ kwan no, na sika no so ate sɛ hu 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 hu. Nti nneɛma a ɛwɔ so ɔde sika no yɛ na kwan no tumi gyina ne nan so na ɛkyɛ no, sika no ntumi nyɛ. Nti gye so wakɔ akɔpɛ ayi baako mmienu bi de aba abɛhyehyɛ hɔ na wayɛ ne saa biara biara saa. Nti ɛnnɛ in this our country, woyɛ kwan a, ɛni afe na kwan no asɛe, ɛni afe na kwan no tutu. Hwɛ Sunyani ayi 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 Kumase kwan yi so, ɛkwan a wɔn bɛyɛ yɛ afe mmae, hwɛ sɛdeɛ kwan no atutu. Wobɛkum bɛkum bɛkum, the said amount na ɛwɔ sɛ nipa no de di dwuma no, ne nsa nka. Ɛno nti sɛ yɛmma yɛn ani ankɔ saa nneɛma yi ho ne yɛnhyɛ ase anka sɛ yɛmfa what is due people, yɛmfa mmɔ mo pɛrepɛre yɔ, yɛmfa nni dwuma, corruption no saa na ɛbɛkɔ so. Ɛno nti na Auditor General report ba abɔnten, sika twitwiridie kɛseɛ saa no. Ɛno nti a because ohun sɛ adwuma no a ɔyɛ no so kyɛn akatua no a ɔgye at the end of the month, nti wɔmpɛ kwan baako mmienu bi so na wɔnya sika ngu ne bɔtɔm. Ɛno a na ɔbɛyɛ na nka bɛyɛ dɛn na One District One Factory initiative ɛtɔ aso mu, ɛyɛ kama se na da biara meka ne meka sɛ de daeɛ no a Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛso yɛ a wɔde baayɛ yɛ a nka wɔde bɛyɛ One District One Factory, planting for food and jobs, one district one warehouse, na afei to the extent koraa sɛ one constituency $1 million. It was good dream, good vision, but na laafia ɛnɛ yɛbɛka ho asɛm a, the people who are involved, the people who are responsible, ɛwɔ sɛ yɛ punish wɔn. Kwame, yɛn punish wɔn, so it will encourage others sɛ me nso meba abɛdi. Medi kɔ a, yɛde bɛyɛ politics. Medi kɔ a, yɛde bɛyɛ NDC ne NPP. Medi kɔ a, obiara ntumi nye obiara hwee. At the end of the day, Ghanafoɔ deɛ, yɛnim wɔn. Yɛbɛsɔ asɛm no mu a ne yɛapagya no saa ne yɛaka twetwetwetwe na wɔtwe mmienu twa mu a, asɛm no akɔ akɔda mafa me ho adi. That is the country we are living in now. That is the country we've just built for ourselves now a yɛtim a yɛtim ɛnɛ. This mpanimfoɔ, Deputy Finance Minister nsɛm a ɔde bɛtu dwa yi, Kwame, yɛnte sɛ wɔn mu tu anammɔn bi to recover or to surcharge or to put somebody behind the bus da. Usual politics na ne yɛde bɛyɛ, usual politics na ne yɛde bɛyɛ sɛ Ghanafoɔ mu nti o, NPP foɔ sei sika sei na wɔn adi, Ghanafoɔ mu nti o, NPP foɔ sika sei na wɔn adi. But sɛ paa sɛ nipa no ampaniampa wɔadi sika, yɛde ne nfa mmara kwan so agye sika no, yɛde ne nfa mmara kwan so akye n'atum, yɛnte bi da wɔ ɔman mu ha. Yɛnte bi da wɔ yɛn man mu ha. Yɛnte bi da. Ti da biara they are walking free. Da biara wɔn nya wɔn ho. Hwɛ, ɛnura nso nkɔmɔ bi a mete yɛ saa ayi tertiary student yi a wɔn kɔ first years yi, yɛte yɛtua bi, yɛntua bi. Ɛho nsɛm nso akɔ akɔdane bebree. Ebi kɔ STU, ebi kɔ UNE, ebi kɔ ayi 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 Kwame Nkrumah University of Science and Technology, ebi kɔ hɔ. Ebi yɛtua bi, yɛntua bi. Ɛyɛ dɛn na yɛtumi tua bi a yɛntua bi? Nkɔmɔ no ɛbobɔ ba. Ɛno nso aban ate anaa? Kwame, ɛno nso wobɛkɔm bɛkɔm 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 bɛ na nipa mmienu bi de ɔmo nan atia biribi so wɔ baabi, akɔva biribi wɔ baabi sɛ bɛyɛ saa sika no ba bɛgu ɔmo bɛtɔm. At the end of the day, ɛno nso bɛba abɔnten ne ɛbɛka ɛbɛyɛ twee saa, yɛmpa no si obiara. Nti anɔpa yi yɛbisa sɛ ɛno nso akɔsi sɛn? Ɛdeɛ nti na yɛatua bi a yɛntua bi? Because we have some of the students who are calling us sɛ ɔ providing the details biara de kɔɔyɛ, ɔde bi ɔyɛ deɛ ɛwɔ so ɔyɛ biara te sɛ sɛdeɛ ne mfɛfoɔ nyɛ ɛyɛɛyɛ, but ebi anya, ebi nso nyaayɛ. This is the country we are living in o. It looks as if nneɛma no ɛ work for ebinom, but it doesn't work for ebinom. It looks as if system no ɛyɛ fair to binom, it's not fair to binom. It looks as if sɛ system no ɛnyɛ straightforward, it's not transparent. It can only be transparent to you when you have connections, transparent to you when you are linked to somebody, transparent to you when you are connected. Sɛ nte saa deɛ a, it cannot be transparent, it cannot be fair to you. We cannot continue to live under the system. We cannot continue to tolerate some of these things. Wabra de bia nso ɛwɔ yɛ ano sɛ yɛpɛ mpumtuo, yɛpɛ mpumtuo, yɛpɛ mpumtuo. Yɛntumi mfa wei ntu ɔman no mpɔn, yɛntumi mfa wei develop ɔman no, yɛntumi mfa wei nsiesie ɔman no, yɛntumi mfa wei ɛmma yɛ economy no nyinaa yɛ nan so. It is high time we have to see sɛ all of us, we have a certain responsibility. Ti sɛ woyɛ NDC ni na NDC ni yɛsɛ wɔdi sika a, oh, susu pɛ ntɛm sɛ woba bɛ defend no. Woyɛ NPP ni na yɛsɛ NPP ni adi sika a, susu pɛ ntɛm sɛ woba bɛ defend no, because sika no, sɛ yɛampa sɛ wɔadi a, wamma wo kaprɛ, wamma wo sempoa, wamma wo dama, wamma wo pɛsoa. Nka mmiɛnhu sɛ ane woyɛ NPP ni, woyɛ NDC ni ba, wo deɛ asɛm no ba na sɛ nte saa a, wobɛka no sɛdeɛ ɛsi teɛ. You we, we must begin to have principles and begin to protect our integrity. We must be such politicians, not just politicians because we are driven by our colors, our political parties. We are driven by like nneɛma bi a ɛho nhyɛ dɛ nim mfasoɔ mfa mmɔ ɔman no. It is high time ɛwɔ sɛ yɛhu, and I'm beginning not to have trust in this government because Kwame, nsɛm a wɔabɔ so ne sika nipa yɛ sɛ wɔn adi sika no, Kwame, wate sɛ yɛ nɛ yɛtumi awiewie obi ɛde obi akɔ a yɛakyi na tum anaasɛ yɛgye sika bi? Menti bi da, menti bi da, menti bi da. We've not been able to process anyone ɛnka sɛ yɛakɔgye sika yi wei de afiri asim. Deɛ hia no sɛ yɛba abɛyɛ dee, wei adi sika, wei adi sika na yɛayi. Is that the reset you promise us? If indeed it is the reset a, ka mo bɛka a, mo mmiɛnhu action. Mo bɛka a, mo mmiɛnhu anamontuo. Mo bɛka a, mo mmiɛnhu the path you are using a mo de retrieve sika no, mo de prosecute saafoɔ no. Kwame. Alright. Maame no ase. Ah, anɔpɛ kagyefoɔ atena ase na anɔpɛ yɛwuram na yɛdi nkɔmmɔ nso ɛwɔ hɔ. Prince wɔ fie ha, saa nso na Neiza nso wɔ fie ha anɔpɛ yi. Ɛnɛ wɔbɛgya me nuabaa no wɔ fie ɛwɔ adwuma mu na sɛ mmarima no a wɛda no nti wɔn ara de abɔ wɔn mu a wɔn de ba. Prince, wo ho yɛ deɛ? Biribi a ɛkɔ so fine deɛ. Mo shirt no nso yɛ fɛ. Neiza, afe anɔpɛ yi ho yɛ? Nyame adom, na nso ɛ? Nyame adom, me ho yɛ paa. Ɛdɛ Nyame ase. Mugu so bobɔ nsuo no deɛ? Yeah, sure. Ɔm sɛ yɛnum, yɛbobɔ. Paa, paa, certainly, certainly. Ɔm sɛ bɔ nsuo no deɛ, yɛnom, yɛbobɔ. Because ɛyɛ nsuo a wɔnom no na ho sane wo. Wɔnom nsuo na ho sane wo, ayɛ sɛ nkonyaa no ɛnso so. Nimdeɛ aba, nimdeɛ aba. Anɔpɛ deɛ na mowɔ ma yɛn? Well, ɛnɛ anɔpɛ yɛdi nkɔmmɔ in the next 10 minutes ɛde ama Ghanafoɔ. Yɛn yɛ the producers of Kangen Energetic Drinking Water. Na yɛgye die sɛ nokorɛ wɔ nsuo a wonom, but yɛ recommend ama wɔn anɔpɛ yi sɛ wode anom bi. Sɔhwɛ for the very first time. Na ɔsɔhwɛ a, Wankasa results no a wobɛnya no, wobɛkɔ so atoa so na consistently na wo nso woanom. Gye yɛn numbers no na woafrɛ yɛn na wo ne yɛn nso um, abɔ nkɔmmɔ. Yɛn akyiri akwan wɔ Breman UGC anaasɛ Abaawa Ruth. Breman UGC anaasɛ Abaawa Ruth. Numbers no a mede bɛto dwa no ɛsan yɛ WhatsApp numbers. So for further details and enquiries, wobɛfrɛ yɛn na ne yɛn abɔ nkɔmmɔ on 0241 4 0241 0241 44 44 91 91 91. 91. 0241 0241 44 44 91 91 91. 91. Ɛna afei 050 050 73 73 79 79 474. 474. 050 050 73 73 79 79 474. 474. Na watumi nso ɛne yɛn abɔ nkɔmmɔ na biribiara nso akɔ fine ɛde ama wo. Ɛnɛ yɛn theme for discussion, yɛba abɛhwɛ anaasɛ ɛnɛ topic a yɛde nam a yɛba abɛ discuss, yɛsɛ yɛhwɛ micro cluster. Yɛkasa micro cluster deɛ, ɛpɛ sɛ yɛkyerɛ nyinaa ne sɛ nsuwa a n'ani esusua a ɛwɔ Kangen Enagic drinking water no nso emu. Nti Prince ɛbɛtake yɛ through effect ɔnom a nsunsuanso papa a ɛwɔ de ma nipadua no na ɛkwan pa a ɛfa so a ɛboa nipadua no. But before sɛ yɛbɛkɔ ɛno so na yɛakyɛ mu into details no, yɛpɛ sɛ MC a ɛma yɛn packages na anaasɛ yɛn product no na yɛma a thorough description, ebi ana for the very first time, because de bi ɛkasa so mpɛ ɛkɔ akyire and every now and then bia no yɛ develop new listeners a wɔn bɛ join for the very first time. Obi wɔ hɔnom a wɔn yɛ regular on program na wɔn tie, wɔn nim Kangen, but obi wɔ hɔnom a ɛyɛ the very first time. Nti yɛn pɛ sɛ ɔbɛkɔ dwama nso na ɔsɛ ɔkɔ akɔtɔ Kangen na ebia ɛyɛ faceless, ɔnhyɛ dɛ nim product na akɔ akɔtɔ na sɛ Kangen product na akɔ akɔtɔ no ne identity. Nti MC a ɛbɛboa yɛn na ɔmo ama yɛ samples of sɛdeɛ product no nso esi ɛteɛ. Nti ɛma yɛn deɛ, ɛbɛkɔ so na yɛabɔ ɛyɛ yɛn nkɔmɔ na ɛyɛ ready a yɛbɛ discuss ɛyɛ packages no sɛdeɛ esi ɛteɛ. But then ɛyɛ a plain white bottle, sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛ mineral bottle bi ase teɛ no, yɛ plain white, ne ti no ɛyɛ blue, ɛna yɛwɔ label a ɛyɛ white ɛna afei nso blue ahyɛnsodeɛ kakra nso wɔ mu. Nti ɛyɛ ready a yɛbɛbɔ ho nkɔmɔ. Na nnɛ yɛhwɛ biribi a yɛfrɛ no sɛ microcluster of alkaline content a ɛwɔ Kangen Enagic drinking water no nso emu. And sɛ yɛka sɛ microcluster, deɛ ɛpɛ sɛ yɛkyerɛ nyinaa ɛne sɛ ɛnɛ nsuo a ayɛ ionize, yɛka sɛ nsuo a ayɛ ionize a, yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ nyinaa ne sɛ ɛkwan pa a yɛfa so a yɛn Kangen yɛ produce yɛn nsuo no, yɛyi so deɛ yɛfrɛ no sɛ electrolysis process. Na saa electrolysis process no a yɛde di dwuma no, nsuo no fa Kangen machine no mu a, ɛseparate no mmienu. Yɛwɔ deɛ ɛyɛ acid ɛna yɛwɔ deɛ ɛyɛ alkaline na nipadua no nso ehia a ɛbɛboa ɛyɛ nipadua no. Na yɛsɛ yɛwɔ nsuo a ɛyɛ in a raw state. Yɛka sɛ raw state a, nsuo a ɛne ɛmfa Kangen machine mu a aniwa no ɛsoso. Na yɛsɛ sɛ aniwa no ɛsoso saa deɛ, ɛnyɛ ionize anaasɛ ne mu nsuo no sɛdeɛ ne ban esi teɛ no ɛmfa through Kangen machine no mu, nti n'aniwa no yɛ akɛseɛ. But then deɛ afa Kangen machine no mu no a n'aniwa no aba abɛyɛ nketewa na ɛbreak ne down na ne component na ayɛ nketenkete no, yɛsɛ ɛtumi wura wɔ nipadua no mu, ɛwurawura wɔ cell membranes no mu, ɛboa ɛma ne sɛ yareɛ biara ɛwɔ mu a ɛmɛtumi boa no asa. Sɛ meka ne sɛ a, menkaa sɛ nsuo no yɛ aduro, daabi, na mmom deɛ ɛpɛ sɛ kyerɛ ne sɛ alkaline content no a ɛwɔ mu no, Dr. Otto Warburg, sɛ na ɔma yɛte aseɛ no, ɔse ne nhwehwɛmu a ɔyɛɛyɛ ama yɛate aseɛ hu sɛ yareɛ bie ne hɔnom a ɛtumi tena baabi a alkaline content ɛwɔ. So automatically, adanseɛ a na amanfoɔ di sɛ menom aduro no asa me yareɛ wei, menom aduro na mewɔ situation sei ama no ɛkɔ no, yɛnkaa sɛ yɛ aduro. But then automatically no, nipadua no hia alkaline content no more than the acidious content no a ɛwɔ nipadua no mu no. Nti ɛsi anɔpɛ yi, sɛ wobɛnom nsuo a, yɛrecommend Kangen Enagic drinking water nso ɛde ama wo na wo nso wanom. Na mɛsɛ esi so biam, yɛse ɛnɛ yɛbɔ nkɔmmɔ de afa micro cluster content a ɛwɔ Kangen Enagic drinking water no nso emu. Prince bɛtake yɛn through effect nsonsonyɛ. Very good. Nti yɛn packages no ɛna wɔde ato so no. Nti ebia for the very first time wotie yɛn, wontie yɛn da, woyɛ new listener, sɛnea packaging no ɛno nso timi ɛteɛ. Dr. Likee Akabenezer na ɛyɛ yɛn official brand ambassador. Nti wohu yɛn cars ne wɔ baabiara na ɔda ho, anaasɛ wohu yɛn nsuo no mu. wɔ baabiara na ɔda ho a, na kyerɛ sɛ yes, authentically no, ɛno ɛyɛ the Kangen Enagic drinking water. So the next footage no, ɔno ɛna okura yɛn packages. Nti sei na description of nsuo no ɛno nso timi ɛteɛ. The next footage no, yɛbɛkɔ na afei ahwɛ the fourth footage no a ɛwɔ the ionized content no, na afei yɛdi nkɔmmɔ no nso de afiri hɔ nom. By then so, yɛsan so ɛwɔ ne dispenser nso ɛwɔ ɛhɔnom. The next footage, yɛnkɔ the last footage no na yɛmmɔ nkɔmmɔ na Prince ntake yɛ through effect nsuanso pa a ɔnom nsuo no a ɛde ɛma ɛyɛ wɔ nipadua no. Gyeɛ numbers no, frɛ yɛn ɛne yɛmmɔ nkɔmmɔ on 0241 241 44 44 91 91 91. 91. Ɛna afei 050 050 73 73 79 79 474. 474. Numbers no yɛ active ɛwɔ Active. WhatsApp na wɔne yɛn adi nkɔmmɔ. Nti wohwɛ wo screen no so no a, wohu sɛ first picture no ɛyɛ regular water cluster a ne molecules no yɛ from 15 to 20. Nti wohu sɛ numbers no ɛwɔ soro. So deɛ ɛka ama wɔn ho ne sɛ nsuo no wɔ in its raw state a ɛmfa Kangen machine mu ma ne nyɛ ionized. But the second picture no, wohu sɛ ne water molecules no yɛ nketewa, so ɛyɛ from 4 to 6. Nti a breaking it down, a compressing ama no ayɛ nketewa. Nti the second one no, ɛno na yɛ produce de ma mo through deɛ yɛfrɛ no sɛ the electrolysis process a retaining the mineral content na ɛwɔ nsuo no mu no. Nti sɛ n'aniwa no susu ase yi a, ɔnom a, ɛkɔ nipadua no mu a, ɛwurawura baabi a ɛwɔ sɛ ɛtumi ɛde bɛn ɛtumi wura. Nti Prince ɛbɛma yɛn effect nsuanso papa a ɔnom second one na ɛyɛ ionized water cluster na ɛno a break it down from 4 to 6 water molecules na ɛyɛ dɛm nipadua Leza no. Na kyerɛ sɛ 15 to 20 molecules no, ɛyɛ no yɛ regular water. Nti Nyame boa na ɛfa the process ni mu wie a, na wabɛnya 4 to 6. 4 to 6. Ɛreduce. Ɛreduce. Molecules. Oh, Na okay. n'aniwa no ayɛ nketenkete. Ayɛ nketenkete. Ha na ɛwurawura nipadua no So that one baabiara. become ionized water. Water alkaline I see. content no purely ayɛ wɔ mu. Nti Ɛti na amanfoɔ ka sɛ yɛ ɛtumi sa oti yareɛ na Very good. because of the nature the nature and the process a mo de process afa na mu. yɛde ɛfɛ mu no, saa na ɛteɛ. Nti Prince ɛbɛtake you through sei na abɛyɛ ionize no, ɔno ma nsonsanso pa Prince, use mic. a ɛde ɛbɛma nipadua no. Ok, meda ase. Na sɛneɛ me brother ɛde etu dwa no, saa pɛpɛɛpɛ na ɛteɛ. Nti sɛ wohwɛ Kangen Energy drinking water na wohwɛ daa microcluster no, ne function anaasɛ ne benefit, wonom a mfasodeɛ a wonya de firi so a, sɛ wonom nsuo no na sɛ ɛkɔ wo nipadua mu a, ɛnam sɛ n'aniwa no esusua ne nti no, ɛtumi ɛboa ɛbɔ wura wo ntini no mu. Sɛ yɛka sɛ ɛbɔ awura wo ntini no mu a, na ɛpa kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɛnya smooth flow of blood ɛwɔ wo ntini no mu sɛ akoma no ɛpump mogya no a. Nti neɛ ɛpa kyerɛ nyinaa ne sɛ, sɛ nsuo no kɔ, ɛnam sɛ n'aniwa no esusua no nti no, sɛ blood no kura mpo a ɛwɔ nipadua no mu no, ɛnam wo ntini mu no, sɛ ayɛ clot kura mpo anaasɛ ɛfa ne sɛ abobɔ ntoa anaasɛ abobɔ apɔ na sɛ ntumi ɛndi afurusane ɛwɔ wo ntini no mu a, ɛnam sɛ nsuo no n'aniwa no esusua no nti no, ɛtumi ɛbɔ wuram, ɛtumi ɛnane no, na ɛnane no nso so a, ɛtumi ma wo ntini no ɛho ɛde no. Obi wɔ hɔnom a wɔsɛ me ntini no mu twetwe me. Sɛ wo ntini no mu twetwe a, na meaning sɛ wo nsuo no a wonom no na n'aniwa no ɛsoso, ntumi ɛmbɔ nwura ntini no mu yie, ɛmma ntumi nnane saa mogyatoa no a ɛwɔ wo ntini no mu. Anaasɛ even kora mpo no, sɛ nsuo no n'aniwa ne nsuso a, wakoma no koraa no ɛpump mogya no a, ɛbrɛ, because sɛ mogya no ɛrekɔ a, ɛwɔ sɛ ɛyɛ smooth. Nti no molecules a yɛka ho asɛm a yɛka sɛ aniwa ne susua no, ɛho hia sɛ anytime biara ɛbɛkɔ wɔ nipadua mu. Ebi bio nso so, obi wɔ nom a na ɔwɔ bad cholesterol. Sɛ yɛka sɛ bad cholesterol a, na yɛmfa no sɛ sradeɛ a ɛwɔ wɔ nipadua no mu no na adɔre adɔɔso. Ɛnyɛ kɛseɛ biara na wohunu a ɛmfa no sɛ wobɛka sɛ ebia nipa wei deɛ ɔwɔ bad cholesterol anaasɛ ɔwɔ yareɛ ɛwɔ ne nipadua mu. But sɛ wonya Kangen Energy drinking water na sɛ wonom a, na sɛ ɛkɔ nipadua no mu a, sradeɛ biara a adɔre ɛwɔ nipadua no mu a ɛde nsunsuanso bɔne ɛbɛbrɛ wɔ nipadua no, ɛnam sɛ nsuo no n'aniwa ne susua no nti no, ɛtumi ɛbɔ wura saa beaeɛ no anaasɛ saa nipadua no honam akwaa no, ɛtumi ɛnane no. ma nipadua no tumi de ne ho. Enti sɛ ɛkɔ nipadua no mu na sɛ ɛnane no a, wobɛhunu sɛ mfifire bɛtumi atew. Ebi wɔ hɔnom a na wobɛtumi arane, ebi wɔ hɔnom a na wo dwonsɔ koraa no wasɛ wo dwonsɔ ntɛmntɛm. Na ne nyinaa ɛrekyerɛ wo sɛ sradeɛ bi wɔ wo nipadua mu a um, nipadua no nhia. Enti no sɛ nsuo no kɔ nipadua no mu a, wobɛte ano sɛ akɔ akɔyi afiri hɔnom. Ebio, ma memfa wei nsɔ so. Sɛ wohwɛ yɛn nnuanedie mu, ɔman a yɛte mu yi a, aberɛ ne aberɛ biara, yɛn adidie mu, ayɛ a yɛnhwɛ no yie. Nti obi wɔ hɔnom a, ɔtumi di sradeɛ aduane biara a ɔpɛ, tam biara a ɔpɛ na wadi. Ebi wɔ hɔnom a, anadwo ɔkɔ akɔda koraa na wadi fufuo, na wawe nam bi a ɛyɛ sradeɛ nko ara na ɔde akɔ akɔda. Yɛkamfo Kangen Energy Drinking Water de ama wo sɛ, sɛ wonom a, ɛnam sɛ nsuo no n'aniwa no susua no nti no, wonni prablɛm koraa. Wonom na sɛ sradeɛ bi koraa mpo kɔda wɔ wo nipadua no mu a, nsuo no bɛtumi aboa anane saa sradeɛ no ama adeɛ nkye no na wo nipadua no ade ne ho. Obi wɔ hɔnom a ɔse ɔsɔreeɛ, wayɛ basaa, ne nantini ɛtwetwe no, Ne nyinaa ne sɛ wobɛnya nsuo a n'aniwa no susua, Kangen and Adjok drinking water, ɛno na ɛyɛ product a aberɛ ne aberɛ biara yɛ produce de de ama wo. Na sɛ ɛkɔ wo nipadua no mu a, w'ankasa wobɛdi ho adanseɛ. Nti obi wɔ hɔnom a ɔse ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔrenom nsuo no, wahunu sɛ nsunsuanso papa bi aba ne nipadua mu. Afɛɛso no na wotumi te sɛ ne ti pae no, ɛnam sɛ nsuo no a na fɛɛso no ɔnom anaasɛ n'aduanedie mu koraa mpo no, na ɛmmoa n'apɔmuden no, ɛnam sɛ ɔnyaa Kangen and Adjok drinking water no, atumi aboa no because nsuo no n'aniwa no susua, ɛna beaeɛ biara nso so a nsuo ntumi mbɔ nwura no, ɛtumi bɔ wura. Sɛ nsuo no, ɔn sɛdeɛ ɛyɛ berɛ a ɛde too so no, ne molecules no ɛyɛ 4 to 6, meaning sɛ ionizer machine no atumi aboa a reduce that kind of molecules no a na ɛsoso no. Nti no, ɛyɛ sɛ nka yɛde yɛ project ade bi wɔ hɔnom anka mobɛhunu sɛ ɛyɛ nsuo no, sɛ wobu nsuo no, ɛnam sɛ ɛkura daa molecule anaasɛ ɛyɛ microcluster no nti no, ɛtumi agyaw daa white residues bi. Wobɛhu sɛ bubbles mfufuo mfufuo nketenkete nketenkete bi na ɛwɔ mu te sɛ ɛbɔ asi no. Nti wobu nsuo no a, wobɛhunu sɛ ɛwɔ mu saa. Ɛno kyerɛ wo sɛ nsuo no a wonom no contain minerals. Nti atam bia yɛka mfo Kangen and Adjok drinking water ɛde ama wo sɛ pɛ nsuo no bi na nom na ɛdi ho adanseɛ. Na mede wei nso so ɛbɛka ho. Yɛ customers bi no frɛɛ na ɔde to dwa sɛ ɔnom nsuo no anaasɛ ɔte taste bi wɔ akyire anaasɛ ɔte some kind of scent bi wɔ akyire. Neɛ ɛkyerɛ wo nyinaa ne sɛ nsuo no contain minerals, cause yɛyɛ nsuo no, kwan yɛfa so produce no, yɛ produce yɛ na ɛfiri production site ɛde akɔ adwaman so. Nti time bia nsuo no yɛ fresh, anytime bia ɛyɛ fresh. Nsuo no nsi ntumi nsi hɔ koraa mpo nka sɛ ebi adeɛ akye so adi bɛyɛ 2 days koraa, cause yɛtwa naana ɛkɔ, yɛtwa naana ɛkɔ. Nti aberɛ ne aberɛ biara no nsuo yɛ contain minerals. Sɛ obi a wanom nsuo a ɛda fam, ɛtae fam anaasɛ abula mu nsuo biara pɛn no, ɔno abɛhunu sɛ ampa ɛneɛ Kangen and Adjok drinking water ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ na nsuo no esi teɛ, cause ɔbɔ adeɛ ade bom no, ɛyɛ saa na nsuo no wonom a wote nsuo deɛ ɛyɛ tasteless. Saa teɛ, saa pɛpɛɛpɛ na nsuo no teɛ. Ɛna nsuo no nso ɛyɛ odorless. Nti no sɛ wonom Kangen and Adjok drinking water, adeɛ bɛmu wahunu sɛ nsuo no contain minerals ebi ne nsunsuanso papa a yɛabobɔ yi na wosan hwɛ nso so a, ebɛtumi ayɛ den aboa wo na anytime bia ɔhaw bi wɔ kura mpo na sɛ ɛba nipadua mu a, atumi aboa ayi afiri hɔnom. Sɛnea yɛ brother edi kan kan sɛ Dr Otto Warburg ɛkaa sɛ yareɛ biara ni hɔnom a ebɛtumi atena beaeɛ a ɛhɔnom ɛyɛ alkaline na ɛntumi ntena hɔ, even koraa cancer mpo ɛntumi ntena hɔ. Anytime bia yɛkamfo Kangen Energy drinking water ɛde ama wo. Baabi biara a wowɔ, sɛ wopɛ bi atu atɔn, sɛ wopɛ bi atɔ anom, wonya ɛfrɛ yɛ office line a tɛm bia yɛde to dwa no a, wo nsa ɛbɛka wo deɛ. Yɛ number no ɛyɛ 0241 0241 44 44 91 91 91 91 0241 0241 44 44 91 91 91. 91. Ɛne yɛ sa wɔ 050 050 737 737 94 94 74. 74. 050 050 737 737 94 94 74. 74. Kangen Energy drinking water deɛ, nsuo no deɛ, obiara di ho adanseɛ. Nokwasɛm. Obiara di ho adanseɛ. Nokwasɛm. Wonya num biara na waa ahyɛ aseɛ na wodi ho adanseɛ. Nti mɛkamfo de ama wɔn a wɔsɔre a wotumi kɔyɛ adwuma na Onya kɔtɔɔ hɔnom a na ɔɔda, onya didiiɛ a na ɔɔda no, deɛ enya hia ara sɛ wobɛnya Kangen Energy Drinking Water de asi wo nkyɛn. Sɛ wodi aduane bi na sɛ adeɛ asa sɛɛ koraa mpo no a, wo deɛ nya nsuo no bi na nom. Wobɛnom no, wobɛhunu sɛ na wo ho ayɛ dɛn? Asane wo. Because nsuo no, n'aniwa no susua. Ebia wokɔdii wo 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 w'awakyɛ bi, ebia wokɔwee wo kosua bi anadwo bi na wode kɔdaeɛ, ne nyinaa anwa wɔ mu. But ɛnam sɛ nsuo no n'aniwa no susua no nti no, ɛtumi bɔ wura wo ntini no mu, ɛtumi kɔ kɔnane saa anwa no a anaasɛ sradeɛ no ma wo nipadua no ho tɔ no. Nti adeɛ bɛkye no wobɛhu sɛ wobɛdwonsɔ no na woahu sɛ mm nneɛma afiri wo nipadua mu. Nti yɛkamfo Kangen Enagic Drinking Water de ama obi biara sɛ pɛ nsuo no bi nom na wo nso adanseɛ a yɛka ho asɛm yi wonhu no sɛ tɛm biara yɛba no yɛn nso yɛreka yɛn adanseɛ kwa. Wo nso so wobɛdi ho adanseɛ sɛdeɛ tɛm biara yɛka no. Nti kangen deɛ ɛyɛ nsu papa paa paa. Ɔbɔ adeɛ nsu saa pɛpɛɛpɛ. Yeah, ionizer. Wonya bi nom a wobɛdi ho adanseɛ saa pɛpɛɛpɛ. Well, finally, deɛ mɛka ne sɛ yɛn yɛn na yɛ the sole distributor na yɛwɔ major distributors nti across the length and breadth of ɔman Ghana um wofrɛ yɛ bi a yɛbɛma wo free delivery ɛmfa ho ne baabi a wowɔ bi yɛba abɛ distribute de ama wo. Ebia wɔ hɔnom um wopɛ sɛ wo wo establish wo ho wokura sika kakraa bi a wobɛtumi de aba na yɛama wo nsuo no bi na woakɔ akɔtɔn and in this period of a yɛn nuanom nkramofoɔ Wɔnom yɛ akyiriwia no yɛpɛ sɛ yɛboa wo na wo improve on your hydration because aduane na wontumi nni ɛsɛ water is life nsuo no deɛ ɛbɛtumi a sustain wo till sɛ wobɛwie wonya bi na wonom a ɛbɛboa na a improve worn out tissues na ama wo different energy nti numbers no wɔn mfrɛ na yɛne wɔn ndi dwuma. Na even koraa wonim sɛ sɛ ɔmo yɛ ɔmo local drinks no koraa mpo a bi te sɛ soobolo, zonkomi ɛne asana no wonya nsuo no bi na wode yɛ a ɛnam sɛ nsuo no aniwa no susua no nti ɛtumi twe the nutrient a nipadua no hia no ɛma wo nom a fasting period yi a wɔ yi though ɛyɛ fasting deɛ wobɛka sɛ wo so te but wo nom na wo recover because nsuo no contain minerals ti kan de director ma me na mka kyerɛ sɛ na ano ɔde bi maa mo a megye nti wayɛ na adwene sɛ ɔma mu bi mfra bi mu mɛto akye no ɔfis hɔ kɔka gye deɛ nsu pa wodɔ to system na aka kyerɛ sɛ bibi foforɔ awura nti mo ka kyerɛ director sɛ mea mɛwura ɔfis hɔ sɛ krɛmu ankɔ a mɛka mɛka bɛba krɛmu hɔ yɛyɛ fast yɛ nya okay thank you so much kangen foɔ ara arɔpɛ yi ɔmo so abɛtɔn ade pa ma ka kyerɛ sɛ mɛtena ase a ɛnneɛma ɛyɛ quality nko a adeɛ ɛnyɛ deɛ me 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 ntɔn da wɔbɛ mɛ disk akyi na mɛ mɛ sɛ mi din eti kangen deɛ tried and tested na ano me me se me ama nom bi sɛ ma nom bi a aka me ntumi nka ho asɛm nyankopɔn ata so sɛ ma bɔ bi na babra nso so sɛ me nom baako wɔ junction ne so na ɔnso atwa me so ɛy babra me producer ɔnso abobɔ bi wɔ junction ne so saa ababa me tu no atiam hmm metu no atiam saa arapɛ yɛbɛka yɛ haw yɛbɛka yɛ haw but there are issues ɛnra in parliament Na ɛwɔ sɛ yɛsoa in Ayawaso East uh, member of parliament nipa yɛyii no ase sɛdeɛ yɛasoa no in na wotie deɛ speaker of parliament ɛka kyerɛ no a in fact uh, kafi mo pɛ saa video no ma me Ayawaso East ɛno ɛsoa no in ɛwɔ hɔ na baba gyama ɛnora so panyini bi baa bɔte ei amanfoɔ nyɛ o na baba gyama fasting wabrɛ na Ayi oyi n'ani so kakra na mo de ne mfonini nenam saa sɛ ɔrɔbo ada parliament adwuma ne so for the week o hwɛ wɔka sɛ campaign dada fam afei wɔn di nkɔmɔ na sɛ ɔrɔbo afɛm ada. Fine, air condition no fa n'ani wɔ parliament hɔ sa. Ɛnam n'ani ho wewewewewe afei ɔrɔ mo na ada yi. Ei, na baabi kura nipa korɔ nso anya picture biara dwa. Hmm. Ghana mo nyɛ o, hey, mo nyɛ o. Mo nyɛ o Ghana mo nyɛ o, mo hwɛ nneɛma bi o. Na sɛ ɔrɔ mo ne nyame. Ɔrɔbo ne Nyankopɔn di nkitaho wɔ fasting no mu a, na wada kakra. Wei koraa na ɔnna na ɔyɛ mpaebɔ na makɔtwa. Aho. Nneɛma bi wɔ hɔ a, adeɛ no afiri sɛ wɔn nhwɛ. Nneɛma bi wɔ hɔ nom a moyɛ ɛnyɛ fine. Ɛ nneɛma bi wɔ hɔ a, Mo saa na mokɔtwa ayi mea mayi ayi Nana Addo. Ahu mo twa twa yɛ te sɛ mo de obiara mo twa twa ɛyɛ ata mills. Ɛdeɛ nkora bɔne nsɛm koraa na Hey! Oh, Baba Jama, day one, my first day at school. Ɛdɛ na ɔmo de ba didi yɛ. Ɛɛ, mekae sɛ ɛyi. A plus so san ko twa no baako bi ba na akɔhwɛ parliament deɛ ɔkɔ no anyɛ steady a oborɔfo sɛm wo na sɛm kɔfoɔ bɛ pass ma o ɛɛ masa munya papa nɔɔna monim campaign yɛ monim brɛ wom ayɛ campaign ofiri alata baa wayɛ campaign saa ɛnenam saa moka sɛ ɛ ɛ adwuma na ɛda fam o munya no na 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 so nkɔ adi Monyaa no na n'aso nkɔ adidie wate adɛn na mo moyɛ saa adeɛ no ɛyɛ bi wɔ a moyɛ a mobɛyɛ steady na a picture no momfa ma me na menhwɛ kakra na kyekyeku ɛwɔ ahoma no so owura kyekyeku ɛɛ kyekyeku papa bi ɔno ɔpɔn kyekyeku na ɛyɛ yɛ parliamentary correspondent ɛno a yɛnhwɛ deɛ ɛkɔɔ so kyekyeku anɔpɛ maa kyeɛ. Megye so nkwa Tabitha. Ne mpom te sɛn? Adom ne ahwɛ yie, megye di sɛ mo nso mo ho yɛ ne wukuada yi. Ɔbɔadeɛ adom yɛn ho yɛ paa ne wukuo yi eh. Na wei deɛ ɛnora parliament na yɛnya new member eh, Honourable Baba Jaba ɛbaa yɛ no wadaroma sɛ na na activities ne te ankasa. Meda ase. Nokwasɛm nie, ɛnora mmarahyɛbadwafie ɛhɔ bɛyɛɛ anika ɛberɛ a Ayawaso East mmarahyɛbadwani a yɛato aba de ama noɔ, Yewura Mohammed Baba Jamaa Ahmed. Yɛtoo aba maa no sɛ ɔmmɛyɛ mmarahyɛbadwani mma adehye a ɛwɔ ɛyɛ Ayawaso East. Yɛbɛkae atiefoɔ kakra, nkyɛe na yɛkɔtoo by election wɔ hɔ nti nkunimdie no baa saa no, na ɛho bɛhia sɛ ɔsɛ mmarahyɛbadwafie yɛde ne ba na ɔbɛsɔ akɔfena mu na osuae ansa na yɛama no akonnwa atena so wɔ mmarahyɛbadwafie hɔ. Nti ɛnora ɛno ho dwumadie na Kyeamehene a ɔda mmarahyɛbadwafie no ano, Yewura Abba Kisfo Kumani Babin, ɔbɔɔ mmɔden bɛtenaa n'akonnwa kɛseɛ mu na wɔrekenkan nkrataa a ɛfi Electoral Commissionfoɔ akakye de ba bɛtoo mmarahyɛbadwafie anim kyerɛ wɔn sɛ abatoɔ no yɛato awie. Mma dodoɔ a ɛpue firii mu baeɛ nnipa mmaako mmaako nnum mu ntɛm, ɛna ebiem nso deɛ wɔdii ɛmu nkonim ɛno nso wɔkasa faa ho. Na kyerɛ sɛ ɛho bɛhia sɛ Ɛwɔ sɛ mmarahyɛbadwafie hɔ ansa wɔbɛfiri wɔn dwumadie mpo koraa sɛ no, ɛwɔ sɛ wɔhwɛ na afei wɔma ɔpanin bɛgyina simpie so na afei wɔma no Koran ɛsiane sɛ ɔyɛ Muslimni na ɔsuae afei nso ɔsuae de kyerɛ mmarahyɛbadwafie no. Nti ɛberɛ a ɛno ho dwumadie na ɛkɔɔ so ɛberɛ a Yɛwura Abban Kisor Simani Babin soa no wieɛ no na ɔbɔɔ mmɔden kɔpɛɛ beaeɛ a ɛwɔ sɛ wɔtena, kyerɛ sɛ nnora no, wɔfii ne mmarahyɛbadwafie adwumadie ase. Mm. Na nti ah, sɛ sɛsɛ deɛ yɛagye no atom no deɛ na sɛ ah, wa, wa, wagya akwanya na ɛba saa no a yɛne no kɔ bench na ɛwɔ akyire no ɔyɛ back bencher because waba, waba parliament a kakra na ɔfiri hɔ but in a different constituency baabi ɔte no te sɛ ɔkɔ akyire hɔ bi. Meda ase Nkwantabisa. Nokwasɛm ne sɛ Wahu sɛ bɛhwɛ a NDC anaasɛ dɔm kɛseɛ no ahwim ɛyɛ dɔm kuma no nkonwa no ɛfa. Nti no baabi a yɛde Yɛwura Baba Jamal kɔtenae no ɛnyɛ akyire na mmom ɛyɛ atoɔ, ɛtoɔ a ɛwɔ ɛyɛ anaafoɔ ɛhɔ. Nti kyerɛ sɛ ɛyɛ nkwanta bi na ɛda mu, wofi hɔ nom a na wokɔ ɛyɛ NPP foɔ anaasɛ dɔm kumaa no asenaeɛ nti no ɛnora mpo koraa no dɔm kumaa foɔ no bi tumi bɔ pini no very easy koraa ma ɔne wɔn ba bɛdi nkɔmmɔ ma ne tiri nkwa ma no akwaaba ɛna ebinom nso wɔ hɔnom koraa a wɔtumi bɛn no nti beaeɛ a wɔte no yɛ mfimfini yɛmfa ne sɛ yɛahyehyɛ nkonnwa mako mako edu anaasɛ enum a ɔte enum no mu no baako na ɛda mmienu mmienu ntam no na ɔte a wofi hɔnom a na wokɔ ɛyɛ dɔm kumaa na mmom ɛnyɛ sɛ ɔte akyire na mmom ɔte mfimfini a ɛno no wɔ anaafoɔ ɛhɔ na ɔte. Oh okay na kyerɛ sɛ wagya mfimfini hɔ baabi na ahyɛ. Yo. Ɛno na mete sɛ da uh, speaker keka nsɛm bi na ayɛ afotuo bɛn na ɔde ma no. Ɛɛ na ɔtu ne fo. Ɔhu sɛ Ɛberɛ a yɛto aba tia no wɔ ɛyɛ Akwatia no, ɛne sɛ nkɔmmɔdie bi kɔɔ so nti ɛmaa Yewura Alban Kisor Osimani Babi mpo koraa mpo kaa sɛ wei yɛ mmarahyɛbadwani a I shall return and surely he has returned. Nti no that word no na ɛfi ɛyɛ Kyeamehene anum de baeɛ a ɔde afutuo ka ho bi de maa no. Notwithstanding nso no, Otimifo kyerɛ no sɛ ɛberɛ a na ɔbɔ ntoa wɔ ne mpɛsoa so no, nkɔmmɔdi a ɔde to dwa ne sɛ ɔbɛhwɛ aboa adan ne ho adi de ama ɛyɛ Temamufo a ɛwɔ Ayawaso East. Bio, ɔbɛsan nso asom wɔn abere ne dɔm bi a wɔhia no. Enti wɔnhwɛ na afei saa ne nkɔmhyɛ, ne mpaeɛ ne n'adesrɛdeɛ a ɔde too wɔn anim a wɔhwɛɛ so too aba de maa no no, wɔnhwɛ na afei wɔndi ne nhyehyɛeɛ so. Bio, nea waka sɛ ɛnnɛ a yɛato aba ma no wɔ mmarahyɛbadwafie hɔnom no, ɔbɛko asom de ama Ayawaso East abatoɔ mpɛsoa so a ɔnkɔyiyi mu. Ebiem nso no, bere ne dɔm bi a dwumadie bi bɛkɔ so wɔ mmarahyɛbadwafie hɔnom no, ɔmbue ne mu mma ne ho kwan sɛ ɔbɛtumi de ne ho ahyɛ mu na ɔnyɛ ne ho te sɛ yɛato aba ama no awie nti no, nea ɔhwehwɛ no ne nsa aka nti ɔba abɛte ada. Ɛno ne afoforɔ bi afotuo na Yewura Kingsholm Asbin Sumani Babin de maa ɛyɛ Yewura Baba Jamal. Mehu sɛ Honourable Habib of Tolon Tolon for member of parliament na wasɔre gyina ɛka sɛ oh ɔmo mu gyina obi ampɛ w'asɛm obi ampɛ w'asɛm because ɔyɛ kae a during time ɛtɔ aba no wie parliament eh, majority de bae sɛ nka ɛbɛyɛ koraa anka ɛntwa abatoɔ no mu sɛ ɔkae a ɛberɛ a ɔmo kaa saa asɛm wei no ne demeanor ne ne posture ne reaction na ɛte sɛ yi. Meda ase. Nkwantabisa, nokwasɛm ne sɛ a Yewura Baba Gyama mpo reba abɛtu wakɔ no, Sompa Akwanya Akwanya ne no dii ho nkɔmmɔ kakra. Nokorɛ nie, deɛ na Yewura Baba Gyama reka ne sɛ, sɛ ɛnyɛ sɛ ebia wasi ne tiri mu pi paa a, anka neɛ ne mfɛfoɔ bi yɛeɛ no, anka ɛbɛbu n'aba mu. Ɛsiane sɛ ɛberɛ a ɔwinii primaries, Wɔse nea etwa ne nsono ne sɛ wɔn a wɔwɔ mmarahyɛbadwafie no bebree no ara wɔn nsa na ɛnam so na wɔba mmarahyɛbadwafie hɔ. Ebinom wɔ hɔ koraa mpo a wɔaboa wɔn pɛn. Ɛna ebinom nso mpo koraa wɔ hɔnom a sɛ anka ɛnyɛ ɔno Baba Jamal no a anka wɔnnya akwanya mpo mma mmarahyɛbadwafie. Nti no sɛ ɛnnɛ akwanya aba de ama no biom a, adɛn na monsan nso mfa saa ɔdɔ korɔ no ara no mfa ntae n'akyi na ayɛ sɛ mopɛ sɛ mo sabotage no. Nokorɛ nie, ɔka nsɛm bebree bi wɔ hɔnom a ɛho nhia sɛ sɛdeɛ yɛbɛka de ato akasafidie yi so, na mmom ne nyinaa no kɔ kɔyɛ afutuo de to dwa kyerɛ mu sɛ ɛha ama wahu nnipa sɛdeɛ nnipa si fa si fa teɛ paa, ne titiriw ɛyɛ amanyɔkuo a ɔno ankasa wɔ dan muo, sɛdeɛ bebree no ara sɔre tia noɔ ɛnam primaries a ɔdii mu nkonim, ɛwiee akyire yɛto aba maa na ɔbɛdi nkonim, ebi mpo koraa fɛre sɛ mpo wɔbɛtumi abɛn noɔ. Yɛhwɛ ɛberɛ a na abatoɔ no rekɔ so, wɔn a wɔtumi baa hɔ ba bɛsɔpɔtoo no yɛɛ ne campaign boa ano a, saa mpanimfoɔ weinom no nyinaa no, bebree no ara amma. Nti no, ɔhuu ne ho sɛ ayɛ sɛ na wɔayi ne baako ahyɛ ne nsa, but ɛyɛ Nyame na ɛde no aba. A kakra a otumi kae a ɔde too nsɛnkyerɛwfo ne sompa akaseɛ anim no. A During the campaign, yɛhu sɛ General Ɛsɛdu Nkɛtea kɔtaa n'akyi paa. Ɛduru baabi na nkurɔfoɔ ka sɛ he, ɛ, ɔno yɛ ne boy ne deɛ ka ka ho. Ɛ, ɔbaa parliament. Ɛnora, nokorɛ ni, manhu Yɛwura Ɛsɛdu Nkɛtea wɔ mmarahyɛbadwafie hɔ. I see. I see. Enti ɛɛ yɛka ne sɛ ɛyɛ dɛn na mfonyin bi nso bɛpie mu a asɛ ewura na mfonyin no deɛ asɛ oyi n'ani so kakra deɛ saa mfonyin na efiri parliament. Hmm. Gwanta bisa me da se efiri parliament. Na nea etie nie ɛberɛ a yɛsoa no wieɛ no Nokorɛ nie, ayɛ a sometimes proceedings no bi wɔ mmarahyɛbadwafie hɔ a me ne wo nyinaa di adanseɛ sɛ ɛtɔ da bi koraa wote hɔ koraa a wotumi tɔ nko kakra. Ɛna ebiem nso koraa no ayɛ a wɔtena wɔn to so kyɛ. Nti no ayɛ a ɛba sei no a yɛnhyɛ da koraa mpo nka no bebree saa. But deɛ ɛteɛ ne sɛ Yɛnkae na yɛnhyɛ no nso sɛ Yewura Baba Gyama a ɔwɔ akɔmkyere mu, ɔreyɛ fasting. Ɛno mu koro no ara no, hwɛ ntoabɔ a ɔtumi bɔeɛ Ɛmu yɛwɔ within a month otumi organize ne ho aa, yɛtwe no ɛkɔ ha, yokofoɔ invite no, aban mu twe no, ebie mu constituency so twe no, ɔyɛ ntoabɔ, ɔkɔ ha ba ha. Ɛbi mu ana yɛsi bra mmarahyɛ badwa fie, bra na bɛyɛ mɛsua wo in mmerɛ mu naa. Nti no onipa yɛ mmerɛ, ɛna adeɛ baako a wontumi nfa nsie Nyankopɔn ne sɛ wobɛda wotwe wo tɛn onipa biara da. Sɛdeɛ akɔyɛ te sɛ bɔdamfoɔ bi a ɔso ɔno no ɔda yɛbɛwia no, nti ɔno no ɔnda ne awia no, ɛna wasesa ne nneɛma nyinaa de abɔ ne bo. Ɔte kwankyɛn, adeɛ asa, wayɛ a ɔntumi nhyɛ ne ho so, ɛna ɔfa mu na ɔda kakra na ɔbɔ pitirim n'ani seeɛ. Ɔso awi awi, wobɛwia no awi, wan na ɛbɛwia wo? Obia nso ne wo nkyɛn. Nti no sometimes no honam no yɛ mmerɛ saa no a, nkɔntabi sa woyɛ ho a wobɛda kakra. But nea yɛbɛtumi akyerɛ no sɛ sɛdeɛ wei no ɛnyɛ news a sɛbi o de edi kan ɔde akɔ, yɛnka ɛbrɛ ɔwɔ mu ne sesie yi ne bia yɛ wɔn nsɛm bi wɔ ma yɛnka nipa yi nipa dua no wabrɛ. Even ɛnura mpo koraa, ɛbrɛ a na ofi mmarahyɛ badwafie nnura, mmarahyɛ badwafie yɛampɔn ntɛm, yɛpɔn close to 8 to 9. Nti no ɛbrɛ a ɔtena ase fiti anɔpa naa kɔpem sɛ bere na yɛnkae nso sɛ fast na ɔyɛ ne nso no, ɛno nso draini no well. Nti no sɛdeɛ ɔwɔ fie a nka obɛtumi arest kakra. Gyegye Kuti, yɛbɛtumi aka sɛ parliament is not for the weak o. Come again? Yɛbɛtumi aka sɛ parliament is not for the weak because wobɛpɔn 8 9 deɛ, ɛnyɛ asɛm ketewa o. Sometimes emu bi kɔ etumi tena ase a ne yɛ dwa because ɛno ɔmo tena ase anɔpa aa tena mu aa. Nti 5, adeɛ baako ne sɛ ɔmo kɔ asetena no a ɛyɛ dɔnhwere 5, 5 hours, but ɔmo wɔ pending issues bi anaasɛ debate bi a ɔsɔ ɔmo hwɛ. Nti ɛbɛyɛ koraa this time around, this particular week no, na sɛbɛkɛ fie yɛfi yɛ dwumadi ase Ɛdwoada instead of Tuesday. Yɛfi aseɛ Ɛdwoada, nti Ɛdwoada nɔpa no ndu ɛna ɔmo tena ase yɛ dwumadie no ahodoɔ no bebree na pending issues a ɛsɛ ɔmo hwɛ na ɔmo clear saa nneɛma no nyinaa efiri hɔ na ɔmo fi ase ɔmo. Nti nnura no na yɛ additional ones bi a na ɛka ho, nti ɛbɔ ɔbɛyɛ no onum no na nka ɔsɛ ɔmo hwɛ na ɔmo pɔn. Nanso ɛyɛ State of Nations Address amampanin de bɛto dwa no na dɔm kuma no esusu sɛ ɛka ɔmo proceedings ho a ɛwɔ sɛ anka ɔmo hwɛ na ɔmo de bɛsi wɔn ho kakra. Nanso yɛwura Nelson Dafeamekpor, ɛyɛ dɔm kɛseɛ chief whip no, na ɔno ɔkasa de ti dɛ kyerɛ mu sɛ asɛ ɔmo ayɛ adwuma no dɔnhwere 5 ama no atwam, nti anka ebetumi anka speaker nhwɛ na yɛ agyɛn ne dwumadie no na anka yɛmfa nsɛ ne nkuada yi. Ɛno ɛna yɛwura Alexander Afenyo-Markin, dɔm kuma baanodani, ɔno gyina simpie ne afa so de bɔ dɔm kɛseɛ no sɛ asɛ wɔn ankasa abɛn mu State of Nations Address na sɛ they are not interested to debate about it. Nti ɛno ɛnam so ɛma yɛwura ahiafo na wɔn ɛna ɔyɛ kyeame hene a na ɔtena akonnwa kɛseɛ no mu nso agye to mu ɛma wɔn tetere wɔn dwumadie no so aa. Nti ɛnura yɛtena kyɛ kakra. Ɛna nɔpɛ yi ɛyɛ awia 12 ɛna yɛbɛsa nso akɔ na afei akɔ akɔtoa yɛn dwumadie a aka no so. Okay, ɔrɔ akyekyɛ ko anɔpɛ ayɛ no ase bebree bɔ ne adwuma. Me so meda ase nkwanta bisa ne akonnwa yi. You have just Wei deɛ makye ne fast. Yɛwura Ɔpɔn Kyekyeku ana ɛyɛ yɛn parliamentary correspondent. Anɔpɛ wote sɛ ɔno nso so ɛnura adeɛ kɔɔ so ɛwɔ parliament na daroma ɔte ne tew afiri ɛhɔ nso ɛde ama yɛn anɔpɛ yi. Eti anɔpɛ yi yɛtoa so adi nkɔmɔ, yɛtoa so adi nkɔmɔ. Adwumakuo bi de aba anɔpɛ yi ama asɛm da aba, na asɛm a ɛda ne sɛ sɛ ɔwɔ Mampɔnten fa ade ɛhwɛ overseas area ha anaa woyɛ bɛrima na wopɛ adwuma ayɛ a, wato adi paa, wato adi ɛna sɛ adwuma aba ama wo. Tie me yie. Papa no baa, mehwɛ how gentle he is a, ɛna sɛ, ah, papa yi, nipa bi wa ne kɔyɛ adwuma a wonya nhyira, nipa bi nso a ne yɛ adwuma a wotumi sɛ nhyira di w'akyi paa. Sɛnea ɔbɛte n'anim koraa, ɔbaa deɛ ɔyɛ kɔ n'adwuma stafffoɔ. Watu adi anɔpɛ, wopɛ adwuma ayɛ nko adeɛ a, woyɛ bɛrima na apɛ adwuma ayɛ a, Ɛɛ woyɛ factory work kama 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 kama. Wei wote fie na da biara bɛka kyerɛ ɔyɛ bɛrima na ate fie. Woanhwɛ yi a ɛɛ obi retwa mu a na asɛm ba yɛde aba abɛhyɛ wo. Nti wonni asɛm nni wompɛ sɛ ɔde asɛm bɛgya maakye no ama no deɛ anua a adwuma ɛɛba adwuma no ɛɛba no kɔpɛ bi yɛ kɔpɛ adwuma no bi yɛ. Nti anɔpɛ bɔ mmɔden a sɛ ɔbɛpɛ adwuma ayɛ. Nti adwuma nso aba ama wo yi twerɛ numbers no to hɔ 0245 215 862 mede ma wo bonus 0245 215 862 ɔfa mmarima nko a to yɛ aberanteɛ na wɔ fie wawie school wɔyɛ nhia certificate biara wobɛtumi aba sɛ wakɔ school sɛ wonkɔ school frɛ number no yɛwɔ baabi yɛde wobɛhyɛ 0542 032 977 adwuma no wɔfa ade ma mpɔnten adwuma no factory deɛ wɔfa ade ma mpɔnten ha yɛ soro yɛ a eti frɛ numbers no na one requirement ne sɛ ɔbɛyɛ bɛrima two w'ani abere sɛ ɔbɛyɛ adwuma na three w'ani abere sɛ wobɛpɛ sika ahwɛ abusua no deɛ a frɛ numbers no 0245 215 862 anɔpɛ frɛ no ɔsɛ sompafoɔ na ɛsɛ ɔpɛ adwuma nti ɔmu frɛ 0245 215 862 anaa 0542 032 977 0542 032 977 frɛ mu na ɔmo pɛ adwuma ma wo anɔpɛ yi a ɛntena fie ma obi mɛpɛ asɛm nhyɛ wo mesrɛ wo bɛrima deɛ wo no wanyɛ adwuma deɛ a wote sɛ ayi abɔn odwan ti no sɛ sɛ akɔdeɛ kan no nɔpɛ yi wanya adwuma a ɛntena ho koraa ɛntena ho koraa wo nua bi wɔ fie a fa number ne ma no wo kunu fa ma no ɔmpena fa ma no mmarima na ɔfa wɔ mu na ɔmo nkɔyɛ adwuma anɔpɛ wobɛtu kwan wobɛkɔ sukuu aburokyire wopɛ admission wɔ aburokyire wopɛ ticket a ne boɔ ɛfo sɛ ɛyɛ domestic sɛ ɛyɛ aburokyire sɛ ɛyɛ Ghana ha yi a ɛyɛ Express Group ana mekamfo de ama wo. Express Group, Express Group say study, work and live in abroad: UK, Canada, USA, Australia, New Zealand, Germany ne nkuro ɛkeka ho. Express ni yɛ hwamɔ da sɛ moyɛ kuokuo na mpɛ sɛ mokɔdi holidays, wopɛ sɛ mokɔ tour ankorankora, pɛ sɛ ɔkɔ holidays, wode consult mu na ɔmo nkyerɛ kwan pa no a wobɛtumi afa atu kwan. Asafo Labour Roundabout ɛwɔ Kumase, ɛhɔ na ɔmo office no wɔ. Accra, Kaneshie First Light, ɛhɔ ana ɔmo office wɔ. Afei baabi ani near the court, ɛhɔ na ɔmo office wɔ. Tamale, Tamale Teaching Hospital, wɔn na abɛhu wɔn mu. Tema Community 18, Lashibi Goil Filling Station, yɛne Lashibi Funeral Homes ana ɛbɛn soɔ. East Legon foɔ, mo nkɔ Trinity Theological Seminar. Takoradi, Market Circle, yɛne Hot Ernesto Fast Food na edi animhwɛ. Sunyanfoɔ nkɔ Silver House, yɛbɛn the High Court, ɛhɔ na abɛhu wɔn mu. Frɛ 0249 000 0 nneɛma mmiɛnsa 448, 0249 000 448 anaasɛ 050 8111 1 nneɛma mmiɛnsa o 343, 050 8111 343 na Express Group foɔ ɛne ni nkɔmmɔ. Hyɛ no so sɛ international exam te sɛ SAT, GRE, GMAT, TOEFL ɛne deɛ keka ho no nyinaa yɛ register bi ɛsa akyerɛw ɛma atwerɛ exams no ɛpaase. Anɔpɛ Roman Father da duro ɛna mekae wo yi, Father Martins Herbal Mixture. Hɛ stroke na ɛha wo ɛma ɔnka dɛm na yadeɛ di nipa bebree aka dɛm. Ɔwɔ hɔ a na asa ayɛ otitiritii, ɔwɔ hɔ na abɔdi no twetwe a Wowɔ pressure, wowɔ diabetes, yadeɛ a ayɛ koa nkorɔ, ɛna Roman Fada no aduro no ɛkele no one time. Wodeɛ sɔ yɛhwɛ, wodeɛ meka sɛ sɔ, wodeɛ badum bi na hwɛ adeɛ. Nyame abasa a waba wɔ aduro yi so no ɛnwanwa. Ɔbɔ koraa sɛ o mekɔnom numbness, but na me pressure koraa wɔ soro ama ne kɔ. Obi wɔ sɛ yadeɛ atena me so a, tipaeɛ atena me so a, wodeɛ pɛ Roman Fada no aduro no bi na yɛmfa aseda ɛma Nyankopɔn. Yɛmma Nyankopɔn kwan na yɛmfa aseda ma Nyankopɔn. Ɛno ara sɛ ɔbɛgye Roman Fada aduro no, Fada Martins n'aduro no ana akɔgye bi. Na anɔpɛ hyɛ no so sɛ drug store biara ne pharmacy shop biara bɛnya bi. Frɛ 0247 919 122, 0247 919 122, anaa frɛ 0552 66 8517, 0552 66 8517, na ɛgye Roman Fada n'aduro no. Polytank Sumo Super Tank, Polytank Sumo Super Tank. Anɔpa yi pɛ tank a wode nsuo bɛgu mu sɛ watu fam ana wotwi nsuo na ayɛ mechanized borehole, anaasɛ efie no bu Ghana Water foɔ die yi a, ɛno koraa wɔn sɛ no wanhwɛ yi a, wobu na wɔamu ansi hɔ ntɛm a, ɛhɔ a na baabi wɔ hɔ atwa. Nti wonya Super Sumo no bi a, wode si wado abu agum na aho atɔ. Anɔpa yi yɛba wo 10% discount ɛwɔ Super Sumo Polytank no so. Polytank no yɛ Polytank. Ɛno nwu ho a, ɛnyɛ polytank, cause because yɛdi n'ahyehyɛ na ɛyɛ papa ne nti ɛyɛ adeɛ nim sɛ tank bia na ɛyɛ polytank. Dabi, polytank anim no firi tete no, ɔno ara na ɛyɛ Sumo Super no. Ɛyɛ discount a yɛde ma wo, wo save 1,000 Ghana and over ɛwɔ so. Wompɛ wei na wopɛ deɛn? Ɛberɛ a ɛkɔ so ya na ɛwɔ sɛ ɔkɔgye bio. Hwɛ yie na fraudsters bi amma amfa nsukɔre a na wakyenkyena. Yɛdeɛ yɛnye momo line o, anaa wo online ne afrɛ sɛ o online wopɛ Super Sumo no a, tua no online. Dabi, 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 yɛnyɛ adwuma saa. Bra yɛn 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 distributors no na bɛgye bi. Polytank deɛ, the original, always the best. Papa no ankasa ɛno no. Anɔpɛ kɔe na wonya asomdwe wɔ fie, kɔpɛ tank a wo nsu tank so apotɔ bibire nya asɛm ketewa. Tank a awia bɔ so a na apaapae, tank nsuo tɔ a na a ɛyɛ tank bi na ayi so no, wonya Polytank. Na Polytank nso deɛ a sese yama discount on Super Sumo no so. Kɔdɛ kɔgye wo deɛ Tagore Herbal Mixture ne ne capsules. Bɛrima deɛ, ɛma deɛ ne nsi ne tiri ase. Impotency ɛyɛ adeɛ ahyɛ aseɛ wɔ hɔ ada ayɛ sɛ kuroma nkanea edum na asɔ dɔngyina nyɛ n'adwene sɛ ɔbɛhwɛ no nti deɛ ɔso akɔ akɔyɛ denden. Mesrɛw, ɛyɛ Tagore Herbal Mixture na mekamfo de ama anɔpa yi. Ɛma adeɛ no nsi ne tiri ase, ɛma adeɛ no ndwodwo ahyɛ ase a si ano kwan. Kɔgye Tagore Herbal Mixture ne ne capsules no bi. Bɛrima wɔ low libido oni atenka, ɔbaa wɔ low libido oni atenka, akɔpɛ bi. Infections ahodoɔ, STI, gonorrhea, syphilis, white etu aseɛ godogodogo. Anɔpa frɛ 0243 228 296, 0243 228 296, na nso kɔdwo deɛ drug store ɛne pharmacy shop bia wobɛnya Tagore Herbal Mixture ne bi. Anɔpa yi wopɛ sɛ woyɛ movie, wopɛ sɛ ɔyɛ short skit, ɔmo fa sɛ skit skit ne bi na nso de cash out, wopɛ sɛ ɔyɛ streaming, streaming na woyɛ no, hwɛ nie paa kɔso nya high quality pixels camera ani da hɔ na adeɛ twa. Wonya professional handlers o mbɛ handle cameras no. RSYD Novici Studios na mekamfo de ama wo. Anɔpɛ yɛwɔ state of the art equipment, yɛwɔ top notch studio a woba a yɛtwa wo pictures. Baabi a wowɔ bia pɛ sɛ wotwa mfonyini, wotwa video na wo de yɛ wɔ adwuma. Ɛnkran deɛ wɔ Malam Abiase, off First Kokroko Street. Nanso Ghana baabi afrɛ ɛba bɛyɛ adwuma ɛde ama wo. 057 471 5778, 057 471 5778, anaa 030 397 4822. Na nso ɛ RSYD Novigi Studio ɛmoa wo. Bra na buki yɛn na yɛde wo nyɛ adwuma wɔ kwan soronko so. Let's create something extraordinary together. RSYD Novigi Studio, where your vision become reality. Anɔpa yi, 21st Clinic yɛ sciatica expert. 21st Clinic is the sciatica expert. Obiara bɛka sɛ ɔhwɛ sciatica dɛn so 21st Clinic ana edi wakagyina mu. Anɔpa, ɛbɔ mmɔden ana bra 21st Clinic. Yɛ branches ne dɔɔso. Yɛwɔ Nkran, yɛwɔ Kumase, yɛwɔ Sunya, yɛwɔ Nkransa. Kumasefoɔ, mo bɛhwɛ Overseas Junction, Sompa TV, baabi a mbutuo yi yɛne ɛwɔ soro no mu ɔyɛ ase. Yɛbɛn Afa Radio saa nso na Ɔboase Council Quarters wobɛhu yɛn. Court Junction ɛhɔ na abɛyɛ. Nkran, Dɔme Market. Sunyan, yɛwɔ Regional Hospital ne yɛne ne ɛdi animhwɛ. Nkuransa, Tɛkyima, mmra GN Bank da, bank GN Bank dada no, wɔn dan dada no, wobɛhu yɛ hɔ. 0249311311, 0249311311, 0540311311. 21st Clinic ana ɛyɛ sciatica expert. Yadeɛ biara yɛhwɛ, nanso expert no ɛne sciatica deɛ a ɛdeɛ na ɛyɛ 21st Clinic. Kingdom Herbal Center, ɔmo na kɔfa by Kingdom Garlic Capsules and Bitters, Kingdom Garlic Capsules and Bitters, Kingdom Ginseng Power Capsules, Kingdom Ginseng Power Capsules, Kingdom Ginseng Power Capsules. Abafo di adanseɛ efiara ne bɔtire. Kingdom Ginseng Power Capsules bɛrima no alayi aa bɔbɔdeɛ ana bɛrima o oyɛ mmerɛ ɛwɔ mpam to ato pan nsi so. Mesrɛ wo, sisi na ɛyɛ ɔya, mental stress ɛyɛ adeɛ ha adwen. Afei wopɛ energy, sufficient energy ayɛ adwuma a wokɔ paa, wokɔdi adɔpa a wokɔ adwuma, wokɔte koko, wokɔ afuom, wokɔ office akɔtena ase. Woyɛ bɛrima deɛ, ɔhia Kingdom Ginseng Power Capsules ɛni wakagyina mu. Na afei mmarima mo sperms no, sperms count no wɔ fam no, pia pi ne yie na apɛ nso emu odu na nkwamoa no gyina mu na ɛyɛ adwuma, ɛma extra power. Mmaa no nso kɔgye Tremendous Capsules. Ɛmaa no deɛ, Tremendous Capsules yɛ de sisi, wɔn de siesie ahemfie hoo, ahemfie hoo, ahemfie hoo. Edi sɛnti bia mfiri hɔ. White away, odepua white away, gonorrhea, syphilis away. Yadeɛ bɛɛ na ɛwɔ ahemfie hɔ a ɛma engine ne nka mmarima ne baa na wɔn kɔ, wɔn baa na wɔn kɔ. Ohia Tremendous ɛ Kingdom Herbal product. Frɛ 0597298855, 0597298855, anaa 0559761144, 0559761144. Ɔba drug store bia ɛyɛ papa bi a ɔbɛnya bi atɔ, pharmacy shop bi a wɔn yɛ guy, wɔn nim te aseɛ sɛ adupa ne tɔn ho no, wɔn agye Kingdom ne bi a wɔn tɔn ɛhɔ. Kingdom anaa no challenger. Now yɛkɔ communities ni bi. Communities ni bi are suffering, communities ni bi ɛɛsɔfa paa. Anɔpɛ bi ba ahoma so a mɛgye na yɛde wadi nkɔmɔ. Yɛbɛba mo communities no na yɛde wadi nkɔmɔ anɔpɛ yi, sharp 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 sharp, tɛntɛm na yɛne oni nkɔmɔ nso ɛwɔ hɔ. There is a case. Maame nkyia yɛwura Ndabugiri, chaplain, Ghana Prison Service ɛwɔ Sunyan. Papa wei yóò si yɛ adwuma na ɔbrɛ ne ho ase no. Papa, anɔpɛ yi mebi mu ase ma wo. Christ asomdwe nka ho. Yɛwura Ndabugiri, chaplain, Ghana Prisons, Sunyan. Papa, Christ biribiara bɛyɛ fine. Biribiara bɛyɛ fine. Nyame te ase, wɔne mmere pam no ɔyɛ biribiara ma ne yɛ fɛfɛfɛfɛfɛ. Papa, anɔpɛ, very good morning to you. Maame kɔ story wei so na memmra Ashanti Region. Memfa mo course Ashanti Region, memfa mo course. Babra, mo yɛ ntɛm na ɛnɛ mini time. Video no wa mo yɛn kɔ community ni so ntɛm, community ni so ntɛm. Mo yɛn kɔ hwɛ what happened. In fact, mining pit na mining pit na wɔn atu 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 no, wɔn agya hɔ, wɔn ankata so. Rock mining pit a sɛ yɛsɛ ayɛ hu paa. Wɔn yɛ hwɛ twa pit bi anaadɛ na nipa kura ti mu ɔden saa. Abɔfoɔ dumasua o, abɔfoɔ ha yaa ah. Na deɛ koraa ne asɛm a ɛkɔ so yi. Wo deɛ hwɛ paa nipa wakɔ akɔgyɛ pit wei na ɛsɛ nkwadaa wahu sɛ baabi a pit no koraa no wɔ no. Ɛwɔ kurom paa nkurɔfoɔ totɔtotɔm ne adeadeɛ o. Eh? What is happening? Adeɛ no anya koraa o. Eh, what is happening? Ɛnyɛ o. Ɛnyɛ koraa. O deɛ hwɛ anɔpɛ kɔ Facebook Sompa 93.1 na hwɛ wo TV no so hwɛ. Tapet ne yii nananom yɛse nyame nko ara nka aberante ayi maame panyin bi kɔkɔtɔɔ mu fa hɔ kɔ afuom o fa hɔ kɔ de kɔ afuom nyame nko ara eh tɔɔ bi a nneɛma bi wɔ a moyɛ a yɛma yɛma nyamesuro nwura yɛ mu o yɛma nyamesuro nwura yɛ mu because deɛ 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 ɛkɔ so no ɛtan na yɛgya pit no wɔ hɔ saa kwabrane akɔyɛ adwuma awie wɔgya hɔ kɔ ɛkyerɛ asɛm deɛ ɛbɛsi deɛ nipa bɛwuo nipa bɛyɛ deɛ ɔmfa ho ah nipa bɛwuo nipa bɛyɛ deɛ o wɔn deɛ ne kakra wɔ mu agye awie ɔkɔ Ah, ɛnyɛ koraa o. Ɛtane. Ɛtan. Ah, hwɛ na wei paa na ano wɔn sɛ akora bɛɛ bɛɛ sɛ 7 years. Ɔno nso nam hɔ mu kɔ afuo so kɔ de pitiri ne te no tererere nyame nkɔ anka ne kɔn wɔ hɔ wɔn and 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 that times no MCs no mo ma mo ani na o ɛne ɛyɛ ka ne sɛ yi assembly members no mo ma mo ani na o mo ma mo ani na o ah ah honourables mo di adwuma ni di agorɔ o adwuma no mo di di agorɔ o na ha maame nkɔ na yɛmpeke regions no anɔpɛ mamewura wɔ Ashanti Region. Ashanti Region foɔ mo maame nte mo nka. Ɛɛ kɔmɔ bɛn na anɔpɛ mu nie di 0548 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0551 931 931 Bowura Ashanti Region, Bowura Ashanti Region. Ansa na makɔ Bawa hɔ. Bowura Ashanti Region. Ɛɛ maame nkɔ Bawa hɔ. Babra so adi o. Yee Babra. Bawa anɔpɛ maakye. Bawa anɔpɛ maakye ɛn. Yiyi saa deɛ ne firi ho da. Wobɛbɛ gya na sɔ so o krakye. Ɛɛ mepɛ mepɛ ɛyi o. Aha. Ba bawa ate aka anɔpɛ maakye. Oh. Aha ne mpɔm te sɛn. Ɔbɔadeɛ adom me ho yɛ. Na ayi saa pit yi a ɛda hɔ yi a akɔyɛ bonsam abɔdwe ase yi, ɛyɛ hefa no no deɛ ankasa na ɛkɔ soɔ no, mehu ne yie. Eh, me nua ma menna wo ase na menkyia atiefoɔ ne ahwɛfoɔ a wɔhwɛ Sompa ɛnɛ anɔpa yi. Ɛyɛ abɔfoɔ dum ɛna wohwɛ mfonyin a ɛtwa gu yɛ TV no so a, ɛɛ sɛ Si hunu no, abɔfoɔ du no ahyia wɔ Ɔfen so South mansin mu wɔ Asante mantam ha yi ara. Na adehye a ɛte hɔ no kyerɛ mu sɛ mpuntuo a ɛwɔ sɛ wɔn yɛ no abɔ wɔn sɛ deɛ dwonsɔ abɔ aboa akokɔ no, deɛ mfifire nso abɔ ɛyɛ aboa kotra anaasɛ dɛnkyɛm no. Kyerɛ mu sɛ, sɛ nka wohwɛ abɔfoɔ du no hyia hɔ no a, Nyankopɔn ɛkyɛ adeɛ no, Nyame ahyɛ wɔn nso aboa nka na ɔka sɛ nka aboa deɛ aboa nso nyɛ nka aboa na wɔde yɛ kwan. So ɛkwan a ɛda hɔ no Bawa gyina yie, gyina yie, dam sɛ bepɔ no a gyina aseɛ no menya yie, gyina yie. Oh. Momfrɛ no Telisɛ, Telisɛ na ahoma no yɛ. Oh. Barbara, eh, ahoma no nyɛ, ahoma no nyɛ. Bawa, bawa gyina yie na. Pɛ ayi bɔfrɛ dua bi foro na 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 gyina position ho yie na wanhwɛ yi adeɛ kɔ yi ɛɛ mente wo nka koraa ah still na emu nyɛ ɛɛ wo deɛ nwura Ashanti region mmra ɛɛ Ashanti region fɔ mmea ni kɔmɔ deɛ na ɛkɔ so o MC ada deɛ na ɛkɔ 0548931931 0551931931 ɛnɛ mpɛ sɛ fa calls bɛyɛ thousand na me mmoa na mmoa me. Hello, good morning. Ɔbɛn kɛse odi ni baabi afrɛ fie. Wonua Kwaku Asuma bi de nkasa firi Kumasi nkyɛn so. Kwaku papa bi ma mentie wɔ anɔpa yi. Yɛ mo aba so na yɛka si agobɔ kyɛ wobɔ adwuma. Na mekyɛ Francis Asuma so ame sɛgɛdɛ na dɛbɛsɛ. Wɔn a bi dwam ɛna sate so organizer bi bɔ so tuo pa ma mekyɛ na wɔn a bi bɔ kyɛ twi ne fɛ general secretary ma mekyɛ alfa na siadi na sɛ national youth organizer bi bɔ mekyɛ pa mekyɛ mo. Na ɛma nkyɛ tematema a Dede a ɔpaa wɔ Growfield Market ɛna Central Market ɛno na ɛso aban sɛ ɔtwa n'ani na ɔware market no ma sɛ de bɛyɛ a yɛbɛtumi anya baabi agyigya sɛ sɛ nsuo tɔ no abɔ fie a ɛma ɛho kyerɛ paa saa na wia no so bɔ a ɛhye yɛ paa nyɛ asɛm ketewa. Ɔmo adwuma no market yɛ anso ɔmo mɛyɛ ɛno nso ɛkyerɛ sɛ. Ah, sɛ mo ma de sɛ ɔmo abɛyɛ ama yɛ. Ɛna awɛ ɛsua road no so a, ɛyɛ ade a ɛfiri sabere ɛkɔfa kofoɔ bi a, ɛde fa mɛnhyia de kɔ no kwan no atutu paa kyɛ paa. Kyɛ sɛ aba so twa no mɔhwɛ ma no mahu sɛ sankrase deɛ deɛ abaa no atwa n'ani a ɔhwɛ ɔmo ma de sɛ ɔbɛwie bi ama yɛ. Na awɛ atɛ so kwan no so a, ɛde kɔfa lake road no so, ɛno so futuro no ano ɔden. Meda ase. Regina Bisa nansa wo magic na ɛnyɛ adwuma o. Wokɔ gyina adeɛ so twa picture wie a yɛnhunu hwee biam. Last year na adeɛ no yɛ adwuma, this year deɛ asɛ menhunu koraa o. Hello, good morning. Nyame adom na aso ɛ. Yehowa adom, mekasa firi Kumasi overseas. Okay, bia tie o. Ahaa, na m'asɛm ne sɛ, Mahama baeɛ no ɔkaa sɛ nkwadaa no rekɔ university first year free education ɔbɛtua ama wɔn. Aha. Yɛtua maa me ba no, yɛtuaa ne deɛ maa no. Okay. Ɔ, ɔwɔ yɛfrɛ no sɛn, university wɔ Sunyani. Ebi deɛ aba. Mhm. Sika no a yɛtuaeɛ no ɛyɛ wɔn school fees no. Aye. Nkwadaa no deɛ bi aba. Ebi nso deɛ amma. Me me sei me ba no deɛ amma. Ei. Ae, na mantam ha a mewɔ yi, nkwadaa no bi wɔ Tech, ebi wɔ UNER, ebi wɔ Amstec. Mabisa bebree, ebi deɛ aba, ebi nso deɛ mmaeɛ. Ɛdeɛn nti na ɛsɛ sɛ ɛba saa? Okay, okay. Nti, Mebusa secretariat. Mebusa. Mebusa ama next week me me the response be ma why? Mepatɔ yoo. Ɛha adwen paa na wo nyina kɔ na ebi di aba ebi di ama bi. Mepatɔ yoo. Ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa ɛsɛ yɛn nyinaa yɛ benefit ne yɛn nyɛ bi. Ah, sɛ ne ade deɛ saa na ɔsɛ. Aha, na ɛna ɔsɛ awofoɔ bebree ntumi nkasa na ɔma yɛ din because bebree nsa nka yɛ. Kakra bi na ɔmo nsa ka ɔmo deɛ. Mate, mɛda ase. Ebi di aba deɛ ɔsɛ ebi di ɛba. President Mahama wayɛ adeɛ. Ebi deɛ aba but ebi deɛ mmae no nso aka mu nso yɛ dɛ. Hello, good morning. Good morning. Ɔpanyin wo din ne baabi a wofirafiri. Madam ma yɛfrɛ me Saako deɛ mede oduru yɛ nkuma. Saako deɛ nkyia anɔpa yi. Yoo ma me mu aba so na menkyia Sama ɔgye no kɔkura pii amansan nyinaa nko ka mekyia no. Saa nso na owusu bɛmpa nso nkyia ɛsɛ ɔno na yɛde kɔ Tama na Ama Okuo secretary lawyer Kesi Bonsu Hwehwɛ ase nso. Ɛka mepɛ sɛ meka ne sɛ ɛɛ yɛbɛsrɛ sɛdeɛ na me nua no ba no ka no bɛgyina ɛkyerɛkyerɛ ɔmampanyin yɛhu sɛ duru bi a nsɛm no ɔmu mma mu nna hɔ ebi tua school bi tua 50 60 o edipɛnde course a woyɛ na wɔn mu a yɛka se yɛtua school fees ne nyinaa ma mu ebi yɛnya akɛse pɛ 2,000 o ebi yɛ 1,008 ebi yɛ 1,500 o ti ase nti wei no mo gyimi mɛka nkyerɛ mi sɛ wɔtua school fees mi bɛɛ kɔ pɛsɛ na akɔtua 1,500 sɛ 1,300 de ma wo nti wɔtua school fees woso bɛɛ saa na aka de kyerɛ Ghana fo wɔn amɛka nkyerɛ sɛ deɛ deɛ afei na abɛsɛm sɛ deɛ wotua 4,000 deɛ wotua 5,000 anaasɛ ɛyi deɛ ɔno anko nkotua ne ka ɛna aside that no koraa saa ɛyi 1,300 ne 10,500 ne deɛ aboro so 2,000 ɛno nso koraa bebree nso deɛ ɛmaa ɛdeɛ bɛyɛ amɛmu wɔ ne yɛ ehunu ya ah. Meda ase. Ah, Rabbi Afɛn Bafro. Hello, good morning. Ɛnɛ metumi kɔ regions ne nyinaa mehwɛ me time na ɛɛ da meyɛ nkurɔfoɔ bi regions bi wɔ a mo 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 issue menya nsɔve yɛ nti ɛnɛ menhyɛ da mfa regions ne nyinaa nti nɛ ma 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 me wura Ashanti region hɔnom na me wurawura mu. Hello, good morning. Oh, me nua bɛrima, Christ na somdwe nka wo. Nka nso pii. Mister Paul, Abomu chairman, Obuasi Adanse, hɛ ya na megu so na mehwɛ w'ahoɔfɛ yi, nyɛ asɛm ketewa. Me mampanin, His Excellency John Dramani Mahama, Lawyer Sammy Gyamfi, Abbas Nurudini, Honourable Andrews Nana Akwasi, anɔpa yi mema no akye papaapa, mema no mmo ne adwuma a ɔreyɛ ma yɛn. Ɔpanin kɛseɛ, mede bia meka, mese atiafoɔ kɔ strike, ɛna adwumayɛfoɔ ɛkɔ strike, ɛna wei yɛ sei, wei yɛ sei, ɛna kwan a ade nyinaa no, mɛsrɛ sɛ Ghanafoɔ nyɛ aboterɛ. Because NPP aban ba mfie nwɔtwe, yɛ sɛ nneɛma mebɔ din nyinaa ɛyɛ wɔn time, ebi sɛ adwumayɛfoɔ wɔn se 2019 ɛna wɔn sate sɛ wɔn turu wɔn adeɛ, ne nyɛ akyi ankosi ada. Ɛna aban bae bɛyɛ 12 months a nie. Nti deɛ nti na ɛsɛ sɛ yɛ rush. Sɛ nyɛ NDC foɔ na ɛhyɛ wɔn akyi deɛ a, ɛnna mɛsrɛ wɔn nyɛ aboterɛ ma aban wei. Ɛdeɛ yɛ mo nko ara na ɛbɛtumi de Ghana adu bɔ saa test no so. Okay, yɛda ase. Ɛno nyɛ ha, ɛno yɛ bɔsobɔ. Okay. Uh, eti deɛ bɛyɛ ne sɛ next week mɛhyɛ course no ase ntɛm na mo mo response no so Next week mede bɛma mo ebi ahyɛ ase ɛfrɛ bɔ ɛbɔ abaso abasobɔ no deɛ ɛyɛ a ne encourage but ɛho hia saa nti mo deɛ yɛgu so ara yɛ ɛyɛ ma mo nyame nyame na aboa yɛn sɛ baabi ɛbɛwura bia because M, MMDCs na ebi deda o regional minister last year na na ɛfa this year deɛ mfa koraa the region is not only about Ashanti first o ɛnna nka ebedi akwasi dɛ. It's good sɛ yɛbɛdi festivals, ɛyɛ, ɛde businesses ne ade ade ba but ɛno nko ɛnyɛ enough. Dr. Amoako Hene, last year magic na ɔyɛ no this year ɛmfa. Sɛ ɔkɔ gyina akwan so koraa mo kɔ twa yi koraa. Ɛkwan koraa na nkurɔfoɔ yi ɛ ɔba bɛdaadaa kwan no paa. Ɛkwan de wa mesi de fi mu wura mu a mesi adeɛ ne ɛba bɛyɛ no. Kɔntrata baako koraa ni hɔ. So nya kwan no so. Mankraso hɔnom no ɛkɔ mɔpa mm masa baako kora ni hɔ kyia na anom ha die yɛ yee akoa yi paa daadaa yɛ kakra o ɛ mese bridge yi yɛ kaa bridge yi ano akɔ ɔmo akɔ yɛ mese ah dɔkta mo ako yɛ adwuma ɔbɔ deɛ hɛ saa akoa no ɔdaadaa yɛ hɛ masa wiase mu obi aka ɛna bɛka o ɛɛ aboako yere. Mesɛ ɔ last year magic no saa hyɛ aseɛ why na this year deɛ ɛmfa anaa social media no anaa sɛ wogyina so bebree ɛne ɛnyɛ noa because woyɛ awako yere this year deɛ asɛ bi adi bɔde o ei mfa birthday ma menyɛ no maka de awako yere doctor doctor uh, Hmm, adeɛ no nyɛ adeɛ no nyɛ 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 o ba brɛ nyɛ ɛnyɛ this year deɛ duro no nfa this year afei ni asate ɔtere baasi okotwa kwan a na abu agu mu te sɛ wɔn nso wɔn sɛ ɔgya baabi kɔ pete na dudurudu ɔnkɔ katakata so ah wɔn wɛrɛ I love him I love him I love him. Hey, regional minister, nkɔ ye, nkɔ ye, mhm, this year deɛ nkɔ ye, mhm. Sɛ ɔdi eh, so amedie yi akyi saa na de gye wode te w'anim o. So amedie yi di akyire na fa te w'anim because ɛsɛ deɛ ɛnyɛ o. Eh, ɛsɛ deɛ, ɛsɛ deɛ ɛyɛ. Ɛnyɛ nyɛ, ɛsɛ region mu nyɛ. Hey! Yɛ hopes no kɔɔ soro o. Ai dɔkta bɔ ho yere. Na sɛ onya hwee nyɛ tia na ɔte social media kyerɛ ɛyi medical yi wɔ hɔ. A glorious birthday yɛ nya. Dɔkta bɔ ho yere. I dey feel you, me feel you. A glorious birthday to Sabina Owusu. Sabina, may the good Lord shower his blessing upon you. This new season, blessings and more from Pastor George O. Ansa. Pastor George sisi nyame hyira no ɔnyɛ ɔkɛse ɔnte n'anim kyerɛw na ɔma afe wei nya afe so nko koraa. Happy birthday to you. Afei happy birthday. Happy birthday ɛnkɔma Francis Mensah aka Stone Asɔkwa eh, Ɛsaman Asɔkɔ Ɛsaman. Enjoy your day and have Ɛrara room ɛdɛ va va voom okay mo twa mo ntwe nie mo a producers mo ntwe nie va va voom from Philip Kwabena Nkumsa eh Nkumsa nso bɛ kum borɔfo va va voom from Nkumsa happy birthday Mr Mensah Nkumsa se nyame nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛse nyame fa mfiri adom mu nkɔ adom mu happy birthday me nua Nkumsa se enjoy your day. Afei Stephanie, happy birthday to Stephanie Above K. Above K a ɔte TikTok so yi. Ah, me a me nua Above K. Ɔse happy birthday ne wɔfa ase Stephanie. Nyame nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛse. Nyame fa mfra adom mu nkɔ adom mu. Beautiful Stephanie, enjoy this day. Happy, happy, glorious birthday. Steph, enjoy this moment and know that you are special. Nyame hyɛ obi bia na ɔte n'anim kyerɛ wo. Saa mmerɛ deɛ sports foɔ no abɛtena ase. The prophetic sports host abɛtena ase. Nyame nko sɛ hɔ so a bia bɛyɛ bia yɛ sports no. Wake nso yɛ fasting gyina mu dededede. Nkum. Wake fasting deɛ owie a ɛka me dededeɛ. Ɔde me na